Te sɛn? Patrɔ yɛ wo so ɛ? Nyame adom me ho ye. Me patrɔ wo din? Patrɔ yɛfrɛ me Adwoa Rose. Adwoa Rose. Ma Rose efiri hene na ɛbae? Patrɔ me firi Ɔfenso Maase. Ɔfenso. Maase. Maase ok. Ɛ anɔpa yi ɛ ma Adwoa Rose ɛwɔ makosɛm so. Anɔpa yi deɛ brɛ o. Ɛ me maame ɛna awu agya yɛ efie. Baako wɔ Sakamu kurom, baako nso wɔ Dɛso. Ne nyinaa wɔ kwan baako so but Sakamu kurom wɔ Kae. Baako nso wɔ Anyiri so wopae na wakɔ. Na Anyiri so deɛ no yɛ kooko ayi. Deɛ wopae fa Anyiri so deɛ no a ɛwɔ dɛ so no deɛ yɛ kookoo fuo. Na Sakamu deɛ no deɛ ato kuro. Nti yɛbaa bɛrima bi yɛfrɛ no Kofi Anthony. Ɛna ɔsrɛ sɛ maame no mesrɛ mo. Yɛ saa mmerɛ no na yɛgye bosea de di dwa nti mesrɛ menya baabi nnɔ ne di. Mekɔ sukuu ammoa me nti momma me baabi nnɔ ne di. Nti ɔne me nua baako ɔdi m'akyi yɛfrɛ no Peter wawu. Wɔn ne no dɔ hɔ. Nti akyire Peter no deɛ ɔnyaa adekyerɛ kwan kɔɔ Kobreso side nti Kantoni no sɛ na ɔtete asase no tɔn yɛ deɛ yɛanhunu na na me megye bosea na mede yɛ adwuma nti afei na ɛrewe me nyanka ka me ho nti me sista bi wu ma nkwadaa no bɛka me ho nti na bosea no rewe me nti me wɔfa baako wɔ hɔ na yɛfrɛ no ɔfa Gyamfi wawu na mekɔ no sɛ ɔfa mesrɛ me ho kyerɛ me nti mesrɛ nka mepɛ sika kakra na mede Afra me sika no ayɛ adwuma. Na ɔse, na sɛ asase no yɛakyɛ, nti wo maame deɛ na ɛwɔ kwaa no ho hɔ nom no, na mahunu sɛ wo nua no ne wo ba no wɔn tete tɔn, nti kɔ kɔ bisa. Nti me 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 kɔɛ no mahunu sɛ wɔn atete bi tɔn ampa. Nti me dɛ me baa fie mankasa, wahwɛ a na agya ɔne me akɔko. Nti obi wui wɔ abusua no mu, nti wɔn ba na mede too ɔmaame anim. Ɛna ɔmaame sɛ wakɔ bisa ne ba no, ne ba no sɛ wate mmiɛnsa pɛ na atɔn, na ne ba no ate atɔn a ɛyɛ ɔno no ne fa. Nti yɛn ne a yɛaka no nso yɛnkɔ tɔn mmiɛnsa mmiɛnsa na deɛ aka no nna hɔ. Plot no nso na yɛ 27 acres yɛ a yɛkyekyɛ mu a yɛ 108 plot. Nti me mekɔtee mmiɛnsa, deɛ medi n'akyi no tee mmiɛnsa, ɛna me nua no a wawuo no nso ma so tee mmiɛnsa. Ɛna na fie hɔ no nso so na hɔ no atutu nti yɛtɔ no koro de tɔ cement ɛna ɛno nso yɛde ɛyɛ cement nti yɛnim sɛ deɛ aka no da hɔ. Sɛ wɔn Anthony no hunu sɛ yɛakɔte bi atɔn no, ɛna ɔfaa buronya ho na ɔyɛ biscuit na tɔn ara na ɔretɔn. Nti me me hunu sɛ ɔretɔn saa no, ɛkaa me bra mo mmienu, wɔn wɔ hɔ, James ne Frimpong. Nti mede asɛm no kyerɛɛ wɔn. Nti saa mede kyerɛɛ wɔn no na wakɔhunu wɔn na ɔtete bi tɔn ma mmarima no. Nti na mmarima no hunu sɛ wɔbɛka. Nti me nua no a medi n'akyi no wɔ Nkran, Nana, ne ba kaa akyire wui. Nti yɛn nyinaa bɛhyiae. Ɛna mede too dwa. Nti mede too dwa na wɔn se deɛ yɛde ka atete no deɛ yɛbɛfa no sɛ obiara atɔ no bi. Nti deɛ aka no Anthony de adwaatoa ama sɛ ɔsrɛ na bɛ ne nanka wɔ so. Nti berɛ bi duru ne yɛhia a ɔde adeɛ bɛma yɛn. Na me na sɛ asɛ me ne Nana no ha no no nti no wanka ankyerɛ yɛn nti ɔde too wɔn ɔfa baako anim. Nti ɔno no frɛɛ yɛn yɛn mma no sɛ wɔn mma yɛn aso nte. Na ɛduru saa mmerɛ no a wɔde bɛma nti nkwadaa no nyinaa wɔ hɔ. Enti akyɛ, mefa no sɛ bɛyɛ mfeɛ nson na ɛreba yi, ɛna mese afei na ɛhia, na yɛyɛ ma no, wɔdeda abɔntene ne n'asefoɔ. Mekae wɔ mfeɛ mu, ɛna mede kɔtoo abusua panin anim, ɔfa yɛn nso a. Mede too n'anim a, ɔse, sɛ ɔka sɛ ɔde asase no bɛma me a, na ɛtorɔ. Sɛ mesi hɔ a, wobɛtwitwa me sekan ho. Me nso, agya, ɛnnɛ wobɛhu na wɔatwitwa wo sekan. Menni ahoɔdene. Mentumi nkɔ ma no nkɔtwitwa me sekan saa. Enti meyɛɛ nam sɛ neɛ mede bɛba abɛdan mo. Ɛna baako no nso a ɛwɔ dwontom hɔ no, ɛno nso na me bra panyini ɛna na ɛda ano. Na me me bra no wɔ Kumase, nti ɔnya kwan nkɔhwɛ kookoo no. Nti ɔyɛ a na wasoma saa Anthony no sɛ ɔnkɔhwɛ ma no. Nti sɛ ɔno ɔkɔ hɔ kɔhwɛ na me bra no nya kwan no, sɛ ɔkari kookoo no yɛ baage du a, ɔba sɛ bra menya mmienu. Na me me bra no nso, yɛtweefoɔ no nwoma nson, me me ne me bra no titiriw, Anthony ne maame no ka ho. Na ɔno ɔmaame no ka a ɔka ho no, me maame dii kan twaa afuo no bom kɛseɛ de maa no sɛ ɔbo yɛn nketewa no dodo, nti sɛ ɔnni nkwa mu a, ebia na wabo yɛn. Nti ɔnni kan nye ne deɛ no, nti deɛ aka no deɛ yɛne a yɛaka no dea. Yɛne yɛyɛ ten, ɛna four awu, nti yɛka six. Six no bɛrima baako na ɛka ho ɛna otwaa ne maame no deɛ maa no nti me me bra ne daa no na ɔno ɔsɛ ɔde bɛyɛ agyapadeɛ ama yɛyɛ yɛn ha no megye bosia na medidi dwa na ana no so ne ma no akɔdi nkran nti yɛn yɛn ayɛ na yɛn fi nti yɛn fi yɛn fi saa no sɛ me bra no nso ayɛ a kyerɛ me bisa sɛ bra na sika no adɛn Wɔsoo me de yɛɛ agyapadeɛ wɔ Kumase ama me se bra na fe nso koraa no yɛnkɔ ha. Wansi bi ama yɛprɛ koraa Kumase deɛ wɔse moba ha na sɛ monya baabi nna a moaba hɔ. Nti me ne no kaa afei mmerɛ kakra me bra ka kyerɛ me sɛ Ɔde asi fie ama ne mma. Ɔnni hwee de rema me. Enti deɛ ɛpɛ biara yɛmfa no nkɔ. Enti agya me berɛ ne me ntɔkwa ntɔkwa ara ma berɛ bi meyɛɛ a ɔka kyerɛɛ me sɛ afuo no, ɔno deɛ ɔresi ne fie no, ɔgyaa afuo no too hɔ. Ɔnnim deɛ ɔrehwɛ afuo no so. Nti menkɔbisa Boakyewa na mesrɛ wo na mese, Ee bra, na maame wuiɛ, wo na yɛde wo yɛ paapa maame ne biribiara a ade no wɔ hɔ. Nti baabi a yɛkyekyere aboa, hɔ na yɛsane no. Nti sɛ woantumi anhwɛ so na sɛ woyɛ sɛ baabi a yɛde wo siiɛ no, ɛwɔ sɛ wofrɛ yɛn nyinaa. Ɛka sɛ meresi fie ama me yere ne me mma. Nti sika no mekaa sɛ mede bɛgu bank, mo kyɛɛke ni, mopɛ nipa aforɔ. Woanka. Seesei yɛnnim deɛ ɛwɔ ne hɔ. Wɔse ɔno deɛ mentumi mmusa. Nti mefrɛɛ nsuanson bɔɔ dua. to afuo no so. Nti mfeɛ mmienu na obiara nkɔ hɔ koraa nkɔte nkontommire. Ɛna mese me nso menya bi ni nti ne mmoa ne mmɔ nwu. Ɛnyɛ nti me brɛ no ara na san de adwaato aba sɛ ɔsrɛ me. Nnipa wu a na ɛnyɛɛ hwee. Nnipa wu a ɛnyɛɛ hwee nti ɔsrɛ me me nane dua no. Ɛna me dane nti me dane na ɛsan kɔdii me bra no nsam. Na ɛyɛ sɛ ɔtaa somasoma Anthony no ara. Nti me bra no awu nansa yi. Anthony no asan akɔyɛ kɛntɛn hɔ sɛ me bra no soma no no. Wakɔtwa asase no hwɛ a wakyɛ mu bɛyɛ mmiɛnsa atu korɔ. Ɛne me nua baako na ɛte mma mmienu mu. Ɔno deɛ watena akuraa mu hɔ ara mfeɛ bɛyɛ 30 ni. Wannua kookoo no bi da. Ɔne ne mma, wɔaka twa, wɔkɔ a na wɔbɛku wo nti yɛn yɛnkɔ hɔ. Nti me berɛ a wuiɛ yi ara a yɛkɔeɛ no, saa ɔne me me nua no a n'akyi mma mmienu no, wɔakyɛ afuo no mmiɛnsa de fa ama dɔm yɛn kyɛ a wɔtumi sesa aburo 30 bags, 20 ne n'asefoɔ. Yɛn a yɛaka deɛ kyerɛ sɛ wɔmma yɛn, gye sɛ yɛkɔtɔ bi abɔnten na yɛdi. Ɛna mekɔhuiɛ na mese mempene. Asase a ɛda saka mu a wɔanto no, wode ama dɔm yɛn nkyɛ saa bro woammea bi anni da. Wo so obi so a wobɛtwa no mu mmienu, woasan ayi me bra panyin saa asoa wo a, na woasan aduru hɔ asan akɔtwa bi ama dɔm yɛn nkyɛ deɛ bro no, mempene, kɔ saka mu hɔ na kɔ kɔdɔ hɔ na ase wobɛkue na kookoo saase deɛ na yɛato kookoo mempene because me me wɔfa no na yɛtwe manso no me me ne Kwaku Ntoane paa na yɛdin wɔ krataa nso ɔtwe yɛn mu na mesusua koraa na wɔde kɔgyina high court. Nti me bra nyae a ɔse me ne wo aa, me bra nyae a ɔse me ne wo aa nti ɛna akyire ɔne me ako agya ayaka bae nti sɛ saa mmerɛ no na yɛdi asɛm na yɛbua yɛ fɔ ɛna yɛse yɛkɔku yɛn a anka wo mo no mo mo mma sɛ mo kɔwu yɛbɛku me nti me manwu a menya ade nti me bra no awu a fo no medi mo akɔtene me mansɛe no ɛna makɔfɛ makɔpɛ hwɛsoni ɛna ma mede afuo no ama no sɛ afuo no asɛe me bra no nso no wobɛkɔ wu ɔpaa me kyɛw ɔbɔ krataa ama me sɛ menkɔpɛ obi ɔsrɛ me ɔbu me kwasea Ɔne me na ɛperee saa ayi no, ayi no, yɛtwee manso a bɛdii yɛn nsam. Nti ɔsrɛ me, ɔbu me kwasea, nti menkɔpɛ obi ma no nyɛ. Ɛna agya me nso mekɔpɛɛ obi, mekɔpɛɛ obi ma no yɛ na afei meyɛɛ ayi na me brɛ yɛ akɔwu. Na makɔpɛ nipa no na ayɛ nhyehyɛeɛ sɛ afuo no ma memmaa mu da, ɛboro mfeɛ bɛyɛ 40. Nti meyɛɛ afuo no asɛe ampa. Nti baabi a wɔtwa wɔn adɔmeɛ nkyɛn no, hwɛsoni no se hɔ no ɔdua aburo no a ɛnyɛ yie, kooko a ɛnyɛ yie, gye sɛ deɛ aka no deɛ kooko no bɛyɛ yie. Na mede ama no mfeɛ nnan. Sɛ abu no, wɔn deɛ wɔnyɛ. Nti duru hɔ na yɛte a, deɛ yɛbɛnya no, afuo no so, me nua no, baako no bɛtena akura mu, ɔde n'akyi ma me no, me bra no de pestle na ɛkɔpam no sɛ, adɛn nti na yɛatwe afuo ho manso na woasrɛ sɛ wonya baabi nnɔ ne di, na wobɛtɛ no asɛ afuo no saa nti, twe wo ho ne wo kunu ne wo mma no nyinaa monkɔ, na deɛ ɔne no pereɛ no, wɔnyɛ afuo no Nti hwan na yie. ɛde pestle kɔsii hwan so? Me bra no a wawuo no, me sista no a n'akyiri Deɛ ma ɔne me no no. twee manso no? Ae. Deɛ me ne no twee manso wɔ afuo Ɛyɛ a no. mo nsa kaa afuo no. Aha, deɛ me ne no twee manso no a, Deɛ yɛsa kaa wawu. afuo no, deɛ wawuo na me me nua no, ɔno na yɛne no tweeɛ no. Mhm, ɛna ɔno no, yɛ yɛnyaeɛ deɛ n'akyi mma mmienu no sɛ ɔsrɛ me maame te ase, ɔne ne na te akura mu a ɔnom na case no aba. Nti seesei sɛ yɛka sɛ ɔmmɛtena fie a, ɔno ɔntumi ntɔ bidie, ɔntumi ntɔ hwee, nti yɛnka bi nkyerɛ me bra a, mma ɔmfa mma ahwɛsoni biara, na ɔne ne kunu no bɛgye ayɛ. Ɛna wɔkɔtena 25 years ni, maako, wamfa Paneɛ koraa nwɔ hɔ fam da. Dɔm yɛ nkyɛ nko ara. Asɛe afuo no fam. Nti me ne me bra no kɔɛ na me bra no kɔhwɛ no ɔsɛ ampa medi kan afuo no asɛe. Nti saa aboakyewa no ne ne kunu ne ne mma no deɛ wɔn sɔre firi akura no mu hɔ ne mpɛ nipa afrɛ wɔn ka sɛ wɔn nua. Ɛna ɔde ayi pestle na ɔde kɔpam wɔn anadwo ɛna wɔn atu aba fie. Wɔn atu aba fie. Afuo no yɛ yɛ ma yɛ sɛ mede kɔbɛ nipa afrɛ wɔn nso wɔn mpene da. Kyenkyen a dɔm yɛn nkyɛn aburo no ara. Sese ayi hwɛsoni no wɔn tumi de kotokuro nyinaa kɔ ne hɔ. Ɛno wɔn ahae taxi nipa ma wɔn akɔ sɛ me me se hwɛsoni no ti kookoo na me ba abɛgye sika deɛ na ɛbɛyɛ ma asɛm. Ɛna me nso sɛ neɛ neɛ me nso mede bɛfa mmara kwan so. Sɛ sɛ me manfoɔ no me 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 makɔ brɛ deɛ na me yɛatwe manso na manni bi da na me bɛyɛ afuo no yie na mo se dadeɛ a ɛneɛ me nso mede bɛkɔ baabi a mepɛ. Nti maakɔ onua nti na menam. Mm. Nti ɛɛm. Wo se wo maame na ewuiɛ ɛna wɔde afuo no gyaa mo? Me maame ae. Me maame ne onuanom nyinaa na me maame na obi twaa land no kyerɛ no. Nti me maame kɔ wuiɛ no. Obi na etwaa land no kyerɛ wo maame? Ɛna ɔne onua mpanyinfoɔ kɔ sii kwaeɛ no dɔɔeɛ. Okay. Nti me maame no wuiɛ na anuafoɔ no aka. Kyerɛ sɛ wo maame nuanom no. Me maame nuanom no aka trɛ. Nti me maame no wuiɛ na wɔn aka tuu. Ɛna yɛyɛ se yɛ maame yare ka. Ɛna ɛmama no ɛyɛ hwan mo na ɛse? Me maame nuanom no. Me maame yare wɔn anhwɛ no. Wo maame nuanom no. Wɔwu yɛ nso wɔn anyɛ no ayie. Okay nti ɛma no. Nti yɛyɛ ma no na yɛse wɔn mfa afuo no ma yɛn. Wo maame ɔwɔ sɛn? Tɛn. Na ɔwɔ tɛn na esi aka six. Okay. Nti me maame nuanom no na ɛse wɔn ntua me maame yare ka no ne ayi ase ka no. Ɛna ɛse nea yɛ nso yɛ mpene nti nka yɛ mmaabɔ. Ɛna yɛ maame nuanom ma no yɛ maame nuanom no ɛde ɛbaa kɔɔto sɛ me maame nka afuo no ho. Nti wɔn Ana afuo no sɛ wo maame dea? Me maame dea. Ɛyi asase no wo maame dea? Me maame dea. Na osi dɛn na ɔnka afuo ho? Owuiɛ no yɛn yɛ yɛn yɛakɔka yɛn nti no me maame nuanom no de yɛ de nwantwi nwantwi sɛ Wɔntua ayiase ka no da. Na sɛ wo maame te aseɛ no, ɔno ara na na ɛdɔ n'afuo so, anaasɛ Wɔne wɔn nuanom nyɛ. ɔtwitwaa bi maa ne nuanom? Wɔantwa bi amma onua biara, na asɛ ɛka boom ɛso. Enti ɔne onua mpanimfoɔ no na ɛkɔyɛeɛ. Enti nkumaa no a wɔkaeɛ no, ɛna me maame kɔwuiɛ no, wɔn se na mpanimfoɔ no adi kan awu, nti me maame no na na aka no mpanimfoɔ no mu. Nti ɔno kɔwuiɛ a, wɔn se adɛn nti na yɛyɛ ma no sɛ maame no ho ka no wɔntua nti, Ɛna ɔmo ntua, ɔmo nyɛ no ayi soso. Ɛna ɔmo yɛɛ Canada ɛbɔɔ krataa brɛɛ wɔ high court sɛ me me ne ntoa no ɛha adwene paa nti ɔmo de yɛ ba court ama yɛahunu sɛ me maame nka afuo no ho. Nti mpanyinfoɔ no baa mu no na ɛsɛ sɛ wɔn akɔdi fɔ na ɔmo gye afuo no maa yɛn. Na nkrataa biara nni hɔ a na wo maame din wɔ soɔ ne ade? Tetewɔfoɔ no deɛ ɔno ɔdɔ ne nua a wɔkɔ baabi a na ɔde no aka ne ho nti Wɔn anyɛ krataa bi. Deɛ otwa ma maame kɔ otu nsa kɛkɛ. Wɔn anyɛ krataa. Okay. Nti mo de kɔɔ court no ɛna mo dii bem. Ɛma ɛma no dii bem. Ɛna wo maame nuanom no deɛ nti yɛ ka. Wɔn dii fɔ ne ɛpam wɔn na yɛgye afuo no maa yɛn. Okay. Nti court gye afuo no de maa mo. Ɛmaa yɛn. Nti na mo yɛ sɛn? Mo yɛ sɛn na court gye afuo no de maa mo? Yɛn yɛ yɛ me na toa no. Ɛna sɛwa no sɛ deɛ wawu yi. Deɛ wɔn wawu ne me. Yɛ titiriw paa. Na sɛwa no deɛ na afuo no so. Enti me maame dii kan twaa ɔno ne deɛ ma ɔno nko, na ɔde abaa si krezi mu po yɛn nketewa no. Hwan na na de abaa si krezi mu? Me maame piesie no. Ne piesie no? Wo wo nua panin? Me nua panin no. Enti ka nua panin ɛ, na maame piesie deɛ adɛn? Wo ne ne wɔ ntɔkwa? Wosi me nua panin, na anka me maame piesie a na m'adwene mu nyinaa yɛ. Sɛ ne ba nso ɔbɛtwitwa me. Oh dabi, sɛ ne ba bɛtwitwa wo, sɛ ne ba bɛyɛ dɛ yɛ, wokɔ baabi na woka asɛm a, me nua panin, na akɔka wo maame piesie. Enti ama me ayɛ sɛ ah maame piesie deɛ ne sɛ mente aseɛ nti wo wo nua panin ɛna ɔde aba ɛhyɛ ɛyi crazy boboro mo. Nti me maame se sɛ wɔnni hɔ a saa na ɔbɛyɛ nti ɔdii ka atwa ɔno ne deɛ no ma no afuo no bom na ɔtwa na ɔse deɛ aka nti ɔtwa wo nua panin ne deɛ maa no na ɔse deɛ aka no yɛyɛ dea. Na sɛ me berɛ a no yɛyɛ mpanyimfoɔ no wɔn yɛ ayi no nti no, tɛm bia wɔn no ara na ɛte di ne adenade a yɛn nketewa no deɛ yɛn yɛate ada. Na mo nkɔ afuo no so mpo? Yɛn nkɔ hɔ. Wo maame firi mu no nyinaa mo ankɔ so da? Mete ase koraa na me nkɔ hɔ. Nti na wonim baabi ɛda koraa? Yɛn nketewa no na sɛ yɛ ma kwae a ne yɛakɔfa bese ne yɛyi kakra ne abɛdi buronya. Akyire koraa ne yɛn nkɔ hɔ but menim deɛ ɛda. Wonim baabi asase no da ba na wonkɔ hɔ? Mentaa nkɔ hɔ. Okay. But me maame wei no koraa deɛ. Woankɔ hɔ koraa? Nkɔ hɔ koraa. Okay. Ɛnti seesei akɔba sɛ makɔfa ama obi, wɔn se wɔn mpene da. Seesei nso yɛnni akuraa. Me ba o, wonkɔ hɔ no, wo nua no a na ɔbo wo no, ɔwɔ ne deɛ, enti deɛ aka no, hwan mu na na ɛyɛ so adwuma? Sɛ na ne nyinaa kɔdi me bra panyin no hɔ. Okay, nti wɔn nkɔ hɔ no nti no, ɔno ara na na ɛyɛ biribiara wɔ so. But ɛɛ sɛ bi a sɛ koko o, sɛ aburo o, deɛ wɔ ɔdɔ wɔ soɔ no, yɛ a na nkumaa no ɛba a ɔma mo biribi kakra. Baako koraa. Nti kɔpem bere bɛn ansa na w'ani baa ho soɔ sɛ daabi afuo yi yɛ maame na ɛde maa yɛ nyinaa, magyae ama ɛɛ me nua panin no akyɛ nti seesei deɛ ma menkɔe na menkɔpere me deɛ. Me bra wuiɛ ara. Wo bra wui mfie sɛn ni? Mefa no sɛ yɛdi afe no koraa nkyɛree. Ei, ɛneɛ so wɔ ɔno nko adidii so kyɛe? Wɔn adidi so Nti odidii so bɛn fie sɛn? Wo maame wuiɛ no a, ɛkɔɔ kɔɔto no a yɛgye maa mo no? Me maame wu 91. 91? Mefa no sɛ 34 years ni. Ɛna 34 years no woankɔ so, wo se wo bra no wuiɛ no afe mu ani? Afe mu ani, yɛdii n'afe koraa nkyɛree. Ɛnkyɛe. Ɔwuu February no mu nti February mu na yɛdii one year no. Last year February ɛna ɔwuiɛ. Nti February wei ara na modii one year. Ɛna wo maame wui 34 years no nti mefa sɛ for the past 33 years Wankɔ wankɔ hɔ da. Sɛ me bra no yɛ a ɔsɛ ɔde bɛyɛ biribi ama yɛn nti But na agya ɔde me nso mede bu ama no. Aha ɔsɛ ɔde bɛyɛ biribi ama mo but na ɔde yɛ biribi nso ma mo. Sɛ na mekɔ bisa no sɛ sɛ ɔsɛ ɔsi fie Kumase. Bere bɛn na akɔ bisa no a ɔkaa sɛ ɔsi fie Kumase? Mfimfini hɔ baabi. Na Mfimfini bisa hɔ sɛ baabi bra. bɛyɛ sɛ wokɔ bisa no no Sɛ sɛ ɛduru sɛ sika yɛ yi asa a wɔfiri mu. sika yi sɛ da bank a meɛhunu. Sɛ wode yɛ biribi nso a meɛhunu. Mekyerɛ sɛ. Me na mentaa nha adwene o. Ɛna mebisa sɛ Wokobisaa no no, sɛ berɛ a seseyɛfoɔ ani adeade yi a wɔkaa sɛ wɔde reyɛ biribi ama mo no, ɛdii sɛn ansa a wɔfirii mu? Ɛɛ, da no, berɛ bi a mebisa no, ɔse, Menya aboterɛ. Enti mfimfini hɔ na mesan de pea no sɛ, Bra, me ne wo mmienu na yɛkɔtwee manso yi, menhunu deɛ ɛrekɔ koraa. Ɛnna ɔse, Mento mbo, na Amɛsɛɛwa ne Boakyewa ne ne ba Anthony no, waworɔ ne mpaboa ahyɛ wɔn nti, wɔn na ɛyɛ a na ɛhwɛ soɔ. Waworɔ ne mpaboa ahyɛ wɔn. Wɔn, Ama nti. Boakyewa ne Anthony no nso, wɔn, wɔyɛ hwan? Amesai ara ne me maame ba panyin no a mereka n'asɛm no, ɛnna ne ba ne Anthony no, ɛnna Boatoa nso akyiri mma mmienu ne me. Enti wo wo nua panin ba ne Anthony? Me ba ne Anthony no. Okay, na kyerɛ sɛ wo wo ba ne Anthony? Me me ba ne Anthony no. Okay, nti wo nua panin ba Anthony no, ɛnna wo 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 nua panin no kaa sɛ waworɔ ne nan mu mpaboa de ama wɔn. Wɔsɛ ɔde ama wɔn mmiɛnsa, Na kyerɛ sɛ. Boatoa, Anthony no na wɔn maame Amesai no. Wɔn na ɛhwɛ afuo no so. Enti fifi baabi na ɔse wakɔhwɛ. Sɛ wɔn bu yɛ kwasea paa na sɛ yɛnya ten bags a, wɔn de ba wɔn sɛ ba yɛnya bag mmienu. Ɛ na sɛ wɔn na ɛyɛ so adwuma. Ɛnyɛ wɔn a sika na wɔn sɛ me me ba o, sɛ yɛ kookoo ɛna wɔn dua yɛ a, ɛyɛ hwan sika na wɔn de tɔɔ kookoo aba no? Ɛɛm ɛyɛ sɛ wɔn de ama nhwɛsoni nso a, ɛ ɛyɛ hwan na ɛboa nhwɛsoni no? Sɛ Ɛyɛ wɔn a. Aha, na me na mepa kyɛ sɛ ɛwɔ hwɛsoni nsam o, yɛ a hwɛsoni no na ɛteɛ, na Boakyewa no na ɛsrɛ me bra sɛ ɔmfa mma bɔnten so, ɔmfa mma ɔne ne kunu no ntɛ. Na mepa kyɛ o, sɛ, sɛ, me, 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 me haw ne sɛ, wo maame afiri mu, wagya mu agyapadeɛ, Nyame adom, wo maame nuanom ne mo reko wɔ ho, ama mode akɔ court, Nyame nkyɛ adeɛ, yɛde ama mo, mma no, moakɔgye mo asase. Enti esi dɛn na wugyae asase no de ma wo nua panin sɛ wɔn, wo, wo nua panin yi koraa nso no, ɛm, wo maame ka sɛ muntwa ne deɛ ma no. Enti ne, ɔno ɔwɔ ne deɛ, yɛ bi a wɔne ne mma bɛdidi soɔ. Wannua. Enti deɛ, wannua o, ne deɛ no, sɛ, sɛbi ɛso, sɛbi ɛnyɛ ade, wɔbɛtɛn agu soɔ, ɔbɛne agu soɔ. Mo deɛ moatwa de ama no. Enti nka mo, mo deɛ no, mo ani nkɔ ho. But woakɔtena baabi ara for, memfa no sɛ, the past 33 years. Asase no, 33 years no, sɛ obiara nkɔ ho a, nti nka asase, nka ahɔhoɔ koraa anaasɛ obi koraa nkɔtɔn ni. Asase deɛ sɛdeɛ ɛsi teɛ deɛ wotɔn di ɛnyɛ yie. Nti ɛnna hɔ saa. Sɛ na meka sɛ ɔde ma aboakyewa no. Dabi adɛn na wankɔgye wo deɛ? Me me deɛ ne sɛ adɛn na wangye wo deɛ saa 33 years no nyinaa? Sɛ ɛfoɔ no, me me maame nuanom, me maame ne onuanom yɛ yɛankyɛ da. Wei wu a ne wei adi adeɛ, wei wu a ne wei wu adeɛ nti wei adi adeɛ. Nti me me maame no kɔwuiɛ na ɛyɛ sɛ anuafoɔ no asa. Na me maame nso na ɛyɛ mma no mu panyini nti ne ba na ɛwɔ sɛ ɔdi adeɛ ɛna yɛde maa me bra panyini no na ɛwɔ Kumasi sɛ ɔnaa no. Mete aseɛ. Mete aseɛ. Ɛnyɛ ɔbra panin yi ara na mo, o, yɛtwaa ne deɛ de maa no yi? Daabi o, ɔbaa panyini no. Ɛna yɛtwaa bi de maa no. No, na kyerɛ sɛ barima no bɛkaa yɛn ho na ɔsɛ ɔhwɛ so ama yɛn. Mm, sɛ wɔ, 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 ɔno na ano no kɔtwee manso yi a mogye asase no. Ɛnyɛ ɔbra panin no. Mm, nti, me, mehunu sɛ mo, moatwe. Wo wo mo moagye na wɔ sɛ nka wo wogye wo deɛ wonni ma. Me wɔ ma na asɛ yɛn yɛ ka bom yɛn mpaapaa yɛn mu. Ɛna na mo mu apaapae yi. Yɛn mpaapaa yɛn mu saa nti seesei no sɛ mɛfa no sɛ ɛna me me se deɛ aka no yɛn na yɛkɔ twe ma nso baako na awu deɛ a yɛtwa bi ma panyin deɛ da hɔ. Nti wo wo deɛ. Me me gye. Nti ya yɛ maa wo bi. Dabi dabi dabi. Na eh mo kaa sɛ Anthony twitwa bi tontɔn a mo kɔ ka Deɛ kyerɛ. Anthony twitwa tontɔn deɛ wɔ Sakama no nso nko. Na deɛ kookoo wɔ no nso nko. Oo. Ɛno na wasan aduru hɔ no. Nti Sakama deɛ no deɛ nka mo wo nni. Yɛn nyinaa dea. Aha ɛna ebi nso wɔ he? Ayi dɛ so. Ne nyinaa wɔ kwan baako so. Nti deɛ he na ɛyɛ kookoo no? Deɛ wɔ dɛ so no. Deɛ ɛwɔ dɛ so no na ɛwɔ kookoo, ɛyɛ kookoo no. Enti deɛn na ahyɛaseɛ no na Anthony tontɔn a. Ɛno na ɛwɔ saka mu no. Ok, ɛno koraa nso deɛ sɛ wo wonya bi ma wokɔtɔn bi. Metɔn bi na ebi ka daa hɔ. Wotɔn sɛn? Mefa no sɛ metɔn no tɛn, tɛn no ɛnyɛ me nko ara. Me sista baako wɔ Nkran, ɔfaa mmiɛnsa sika, me mefaa mmiɛnsa, me nua bi awu. N'akyiri mma nnan ne me. Ne mma no wɔ hɔ, wɔn nso fa mmiɛnsa. Na fie no a yɛte mu nso atutu. Nti yɛtɔ. Ɛna motɔn bi ɛde yɛ fie no yie. Obiara nso dan wɔ hɔ. Anuafo no, obiara dan wɔ Nti hɔ. yɛrekasa yi, saa berɛ no a motɔn tɛn no a na wo deɛ yɛ mmiɛnsa, wei deɛ yɛ mmiɛnsa ne Saa ade berɛ no no, na ɛyɛ ɛnya six sɛn? mil, 6 million. Mefa no sɛ. Akyɛ. Saa berɛ na motɔn asase baako Ɛbɛyɛ 6 12 million. years bɛba. Ah, 6 million. Wokɔ a, ɛyi no, town planning no gye bi. Na deɛ obɛdi w'anim no, town committee hwanhwa no, nso agye ne deɛ. Nti wia bi a na aka 5 million. Nti mmiɛnsa no, mefa no sɛ obiara nya 15 15. Okay. Ɛna adeɛ dɛ. Sɛ na medi metontɔn ntoosi ne mako ne ayi, nti mede Wode fry. kɔhyɛɛ edwa no mu. Mede fry. Nti saa sakama hɔ deɛ no deɛ, ebi aka anaasɛ ebi da so wɔ hɔ? Ebi aka da hɔ. Ɛbɛyɛ acres sɛn? Sɛ me na meka sɛ 27 acres. Nti Aka mefa sɛ 20. yɛatɔ ne fa. Nti fa na aka no na Ntoni no se wɔsrɛ yɛn. Na bɛ ne nanka wɔ so. Nti na meme se mempene. Sɛ wakɔdɔ Saa no. ɔsrɛ mo no, ɔka kyerɛɛ hwan? Abusua no nyinaa na ɛhyiaeɛ Na ɛna me. ɔkaa sɛ ɔsrɛ mo, ɛɛm, ɛ, abusua, ɔnim sɛ abusua deɛ ne biribi wɔ so, enti momma no nso, na wɔtete wie a ɔde abusua deɛ ama wɔn mo anaa? Mo Mepa, nyinaa na mohyiaeɛ? mepaakyɛw. Saa mmerɛ na me sesa na ɔwɔ Nkran na medi n'akyi ne ba awu. Nti yɛ yɛde too dwa. Ɛna ɔse me me ne me nua na ɔwɔ Nkran no ha n'adwene paa nti yɛ mma no nka biribi nkyerɛ ne yɛn nsɔre mfiri ho na ɔmo frɛ yɛ yɛ mma no nyinaa. Ɛna ɔmo ne yɛ wɔfa no ɔmo wɔfa no mmienu no tena aseɛ. Ɛsɛ yɛsɛ mo maame no mo sɛ ɔmo mpene nti Anthony de adwato ama yɛn sɛ ɔsrɛ. Ɛduru tam a mo hia a anka deɛ mo red no ɛnkyɛ na ape. Bɔ nketenkete a na ape. Abɛ no nso anyinyin ɔbɛto na ɔde asase no ato hɔ. Ɔde m'adeɛ bɛma mo. Nti nansa na mede awɔ no sɛ yɛhia. Ɛna ɔsɛ ɔmfa ma me na ɔmfa ma me kyena. Ɔda so ɔda so ɛdɔ Ɔda so wɔ hɔ. ɛyi ankaa no ne ɛyi Ɔda so mmɛ wɔ no wɔ hɔ. so. Ae, ɛwɔ so. Ɔsɛ ɔntutu. Me ba a ɔbɛtwa me afiri abɛ no bi. I see. Me nso mentumi nkɔ ma no Wo ntwa ba me. no ɛyi Anthony yɛ wo ba o. Me ba no. Wo nua ba. Me nua ba no. Wa capture hɔ de aburo ma dɔm yɛn kyɛ wɔ ma yɛn ne n'asefoɔ. Wasan aduru baabi a kookoo no wɔ no atwa hɔ nso ma dɔm yɛn kyɛ no bi. Ɛna mese kookoo asase mma no nsɛe no da. Wɔnkɔ fa sakamu deɛ no a na ɔpam yɛn no. Wɔmfa nkɔma dɔm Sakamu yɛn deɛ no kyɛ. a wadua ne ne Abɛ ne ne ayerɛ abɛ sɛ no ne ɔdi ka de ankaa no kɔdua ɔmfa aburo no. Wɔnkɔ wɔnkɔ fa aburo dɔm yɛn kyɛ no bi wɔ hɔ. Sɛ ɔna ɔdii kan a na ɔdɔ dɔm yɛn kyɛ no a. Ɔntumi nfa ayi ayi hɔ deɛ no na ɔsan ma ha aha nso deɛ nka ho. Na ɛno na ɔmaame no se ɛne ɔno nso mpene. Ei ɔmaame taa n'akyi. Ei dendenden ɔmma o. Na ɛno a na ɛyɛɛ dendenden a meyɛɛ na ɔmaame no abɛsena kɔ akura mu akɔte tani no ayi hwɛsoni no wɔ hɔ ne. Deɛ wo afa no no wɔ hɔ no. Ada ɔmo se sese nhwɛ wo wo deɛ no mfiri hɔ anaa na ɔmo nsa mɛfa nka ho. Ɔmo se maa mede ama no deɛ ɔmo bɛpene so. Na mmom me meyɛ akwadaa ketekete. Ah, woyɛ akwadaa sɛ ɛnyɛ wo maame ba. Wɔn mpene ma me me mmɛka ne kookoo no. Na woyɛ akwadaa. Wɔn de wɔn mma no akɔkyerɛ. Boatwoɔ no ne wɔn de ne ba akɔkyerɛ. Daabi. Akɔkyerɛ sɛ wɔn na ɛbɛba abɛka ne kookoo nam sɛ misua. Ɛso me maame yare no. Wɔn mɛ sɛ ɔyɛ panyin no anuafo mmarima no. Dabi sɛ woyɛ nua. Mmarima no mɔ Nigeria. Ɛyi nananom deɛ. Nananom si ne sɛ. Me ba no deɛ wɔn mpam no. Eti me deɛ. Me di sika no bi enye nam sɛ saa. Me deɛ ɛɛdene no deɛ ba a. Menkɔ feesi, na aduane ɛ, deɛ ɛbɛyɛ dɛn bɛba deɛ, menka ho. Ah, anuafoɔ na ɛwɔ adeɛ na ɛma no wɔ adeɛ. Ɛbaa kɔɔto. Wo wo mma bɛtumi akɔ akɔ ne wɔn mma kɔkɔ. Ɛbaa kɔɔto sɛm na mesua, wobɛhwɛ na wɔahyehyɛ kyɛ mfitamfitam na me ho wɔ so, deɛ lɔyafoɔ no, sɛ wosuro wɔn yɛnku wo ate. Na mesua, megyina fam a na lɔya no gyina adaka mu na ɔkasa. Na saa mmerɛ sɛ wanka ankyerɛ me sɛ mesua, nti mentwe me ho na bɛgyina hɔ. Me mekɔ me fightee. Sesei maame no nso yare no ne ɛbra mu wɔ Nigeria wɔn de sika ma sɛ ɔne piesie fa sa maame no yadeɛ na didi ma no bi ni. Wo kɔware wo kɔtena ɛboɔ ho gya maame no to me ne me nua no a wɔwɔ nkran no so ne bɛrima baako wawu na ɔno nso di m'akyi. Wo gya to yɛ hɔ na wafa man bi na ɔwɔ abɛfuo ne kookofuo na ɔpapa gyidifoɔ ɔbɔ dɔn na mekɔ na me nua no meka no wɔ nkran no wɔ Nigeria na ɔwɔ Liberia nti ɔbaa na ne ho nyɛ den nti me me na na me mekɔ fight pɛ kooko no bi ba na anɔpa paa mede wurawura fie meyɛtɔ a ne madi dwa me maame pɛ fufu na ɔno ayɛ ne masan kɔ na me nsa na akyiri ma na ne me nso nso awu de ne ma no asan agya me nti mesan kɔ afuom kɔpɛ deɛ wɔn firi sukuu ba wɔn bɛdi na awia ne anwummerɛ yɛ nyina deɛ bɛdie na wo agye sika no abɔ wasene te boɔ ho ɛde tua wo bɛ school fees na maame no adeɛ no deɛ ayi biribi ba na yɛ yɛ a aha Na maame no ayi ba a, wo na ayɛ panyin ɔho. Sese anuafoɔ no maka sɛn? Ɛmaa no aka ɛyɛ deɛ wawuo no deɛ yɛn pae mu nti wɔn aka ho nti wɔn yɛ yɛyɛ nnum na bɛrima koro kan ho. Aka nsia nti wɔn nyinaa akɔ gyina kɔntɔnkorɛ. na ɛko tia wo anaa? Te sɛ deɛ ɔwɔ nkran na wɔ me hɔ. Deɛ ɔwɔ nkran na ka me ho. Ɔno na ɛka ho a na deɛ ɔwuiɛ ne mma no nso ka me ho. Oh, okay. Na sese a wo sister sɛ wo nua panin ɛka kyerɛ wo sɛ wusua, wowɔ mfie sɛn? Sɛ sɛ mewɔ 64. Na fa sɛ woyɛ woyɛ wɔn mo kumaa no nkyerɛ sɛ wusua. Ah, 64 deɛ wusua ne sɛ. Saa na ɔka kyerɛ nhwɛsofoɔ no sɛ sɛ me na ka mɛfa nsɛm yɛ ka akyire wɔn mu. Ɛɛ ba ka akyire 64 deɛ ɔnyɛ ka akyire. Meyɛ akwadaa koraa nti nhyehyɛ no a mabɛhyehyɛ no deɛ ɔpene so na mmom sɛ kookoo no bi bɛwo paa na ne mma no a mɛsan kɔkari na membɛkari deɛ a Ah, na ne mma no ne wo wɔn na ɛwɔ tumi sɛ otu. Sɛ nti na mede abɛɛma ako. Na ɔse wo wu sa na ne mma no ɛyɛ nkyɛn. Wɔn sa. Ne ba bɛn na nyini kyɛn. Ɛnɛ na sɛ wɔn sɛ mbisa. Ne ba ne ba panyin kura mi kyɛn. Ti wu sa deɛ mebisa sɛ ne mma nyini kyɛn wɔn na. Ne ba panyin kura mɛkyɛn no bɛyɛ 2 years. Ansa na Anthony na bɛdi hɔ. Anthony ne Peter na na odi m'akyi ne wuiɛ ɛna wɔn ɛyɛ tipɛnsoɔ. Mo nyinaa mo firi ɛyi papa koro maame koro. Papa koro maame koro. Ah, ɛna manso da mo ntɛm saa no deɛ nti na ɔtan. Menim sɛ ebi a obi papa nko koraa na ebi a mo nyinaa mo firi maame baako. Anaa wɔn adwene. Sɛ wo nya nokorɛ na wobɛka no deɛ, wo tamfo ne wɔn. Ebi a na ɔni so ɔhye wo teetee wɔn. Ah, me deɛ m'ani so deɛ ɛhye me, mempɛ kwaseabuo. Kyerɛ sɛ me no, me bra panyin no, mede buo ne biribiara maa no nti, so ɔsisi me o, ɔtea me a, asɛ ɛne ɛmaa me nuanom twee manso no nti no, wɔn no areject, wɔn mpɛ asɛm nti, yɛ wɔ yɛ papa lie. Yɛ papa mu nyinaa wɔ te aka yɛ papa abusuafoɔ a, ayi, wɔn tikayɛfoɔ no, ne yɛne wɔn nti, yɛ a na yɛmpɛ sɛ nti, me me bra, mede ne, yɛde no ayɛ wɔfa, maame, paapa, biribiara nti, wɔsisi yɛ koraa yɛntumi mmie yɛn ano nka. Nti sɛ tɛm biara mebɔ afuo no so a, na ɔde ne nan ayɛ sɛ ɛbɔ n'ani a, na magyae. Ama no aka. Na agya mepɛ bosea na mede yɛ adwuma saa. Nti wɔwuiɛ yi no, ɛna mewu deɛ abɛ no nyinaa na mese mempene. Mempene bio. Me ne no mmienu nyinaa na ɛpereɛ na wawu deɛ a, ɔno na na mede buo ma no. Ɔkɔ deɛ a, deɛ aka no deɛ mempene. Na sɛ ɔno koraa wammoa wo? Wammoa me. Ɛnyɛ ɔno na ɛkaa sɛ nka wɔyɛ no asi, wɔde bi asi efie o Wɔsi sɛ wɔde deɛ ama bɛn ne deɛ, ɛnyɛ mma ɔno no. a? Wɔwuiɛ no, wɔn se na manso no a yɛtwe no, yɛantwe anwie nti me deɛ ɛnyɛ hwee. Memfa ma ne mma no. Nti. Nti yɛgya akyire die. Nti deɛ ɔyɛɛ no deɛ yɛgyaeɛ, na deɛ aka no deɛ yɛbɔ ano ban. Ok, nti emu deɛ he na ɛmaa wo wofrɛɛ nsuo nson bɔɔ dua no? Woa deɛ woakaeɛ no. Mekae biribiara o, sɛ woka nyinaa metie. Ɛyɛ no a, Biribiara gu me tirim. ɛfoɔ yi ara ho Wɔ sɛ koraa. woakaeɛ no, ne nyinaa gu me Sɛ me tirim. bra no te maa ne ka, me bra kaa sɛ ɔno ɔresi fie no nti ɔde afuo no too hɔ no na wɔde maa saa Anthony no na na Anthony kɔteɛ no. Saa na ne ɛma me nua ma no wɔ hɔ nti na mempɛ sɛ mɛte no. Ansa na menka nokorɛ no, wɔkaa sɛ, Nokorɛ, me mewɔ no firi nti membɛte ansa me na mɛyi nokorɛ no aba a, na mempɛ sɛ meka. Na mepɛ sɛ meyi me bra no mɛyi ne nsɛm bebree. Saa afuo no a meka ho asɛm yi sɛ na mebɔɔ dua no. Mebɔɔ dua no obiara twe ne ho nti me bra no pa kyɛw ara sɛ nipa wu a na ɛnyɛ hwee. Nti bɛ fie sɛ na na obiara ntumi nkɔ so? Mfie mmienu na obiara nkɔ hɔ. Na obiara nkɔɔ so. Ɛneɛ sɛ nneɛma a ɛwɔ soɔ sɛee. Ah sɛ me me nni bi di a bɛkɔ gold deɛ sɛ nkɔkɔ na. I see. Nti saa berɛ deɛ na na ɛwɔ soɔ? Koko a na sɛ. Koko ne wɔ hɔ. Ne koko ne wɔ nti. Ɛne ɛsɛee. Ɛt ansɛe. Me me ɛyi deɛ na ɔteɛ no. Wɔn ma no direction ma no de phone baa me hɔ. Nti ɔne bɛkasa meka na ɔse me di bem paa so ɔsere me. Nti ɔno na na meka kyerɛ no sɛ neɛ ɔnkari me mensɔ sika no mu. Ɔkali a ɔyi ne deɛ ɔmfa deɛ aka ma krakye no. Nti na krakye no na ɛbɔ sika no ano to hɔ. Ah, nti me ma nso. Nti ɔboa no na wɔn akɔgye. Obia obia anye. Ɔte ne deɛ ɔde aka no to hɔ nti ɛda ne dua no wieɛ no. Mekɔgye sika no abɔntene na ɛda ne yɛ nti yɛwieɛ na mekɔgye sika no obiara deɛ a megyeeɛ no mede kɔmaa no. Ɛna afuo no san baeɛ a me bra bɛpaa kyɛw a ɛsan kɔɔ ne Na hɔ. sɛ anka ansa na wobɛdan dua no sɛ ebia wonni bɛ mu a, anka ɛbaa no sɛ yei, anka wɔn, obiara bɛtu, obi bɛtumi akɔ asase no so akɔyɛ deɛ ɔpɛ. Sɛ. But ebi, deɛ woka no wɔ mu no nti, ɛna afei nsuo nso bɔɔ dua no, obiara ntumi ankɔ so. Ah. Nti before a ɛɛm, nka wobɛdane dua no, adɛn na woanhwɛ amma wɔn anyɛ deɛ ɛsɛ sɛ wɔyɛ ansa na ebia woadane dua no? Sɛ me deɛ meyɛ afuo no, me, me, menim sɛ Wɔn na wɔbatabata ho, me ne me bra no na ɛyɛɛ nti. Wɔbata ho sɛn? Wɔbata ho anka abɔ dua to so. Ɛɛ, Ɛyɛ sɛ. mmata ho kwadeɛ sɛdeɛ wɔbata ho. Sɛ me me bra But no. biribi rekɔ so a ɛnyɛ. Sɛ me me bra no ka kyerɛ me sɛ ɔ ɛ wɔde ama obi nti ɔde yɛ agyapadeɛ ama nti me meto maa me bra no na menha no. Saa na asɛm no kɔyɛeɛ. Enti me menim sɛ sɛteɛ biara no, ɛrenka me bra no hɔ. Me mekɔwu koraa a, me mma no nim sɛ meka ho, nti me mefa no, wɔbɛyere me bra no agye afiri ne hɔ. Nti sɛ ɛnnɛ me me bra no akɔwu a, mo a moaka no deɛ, me menhwɛ sɛ mowɔ me firi ho, because ɔbaawu a anka mekɔwui. High court hɔ, anka yɛka sɛ yɛkɔbu akumfo a, anka memma fie mmɛdidi da. Ɛna mo nso moanyinyin kyerɛ mo, anka momma sɛ Wosua nti kɔkɔ tena ase kɔhwɛ wo mma na yɛyɛ nkɔwu. Nti seesei na me bra no awuo no deɛ, meka no pire sɛ afuo no, mewɔ so tumi. Nti sɛ wɔn se wɔn no me ba wɔn bɛtwitwa me deɛ nti na mede aba ha no, deɛ nti wɔn bɛtwitwa me no. Yɛbɛtwitwa wo, wɔn ka sii w'anim. Ne ba Anthony ne plane. Anthony anya mfeɛ sɛn a ɔtumi ka kyerɛ wo sɛ Ɛna ɔbɛtwitwa wo? mese mekyɛɛ no mfeɛ mmienu nti ɔno bɛyɛ Wokyɛn wo, wo kyɛn no. Mekyɛɛ no. Ɛna ɔno bɛka kyerɛ wo sɛ, Sɛ ɔmaame ahyɛ, ɔbɛka kyerɛ ɔmaame wɔ ahyɛ ne maame, ma. wo, wɔ maame ne wo o, wo ba no no, ɛna ɔbɛka kyerɛ wo sɛ wosi Ɔmu afuo me no sɛ so bere ne ɔbɛtwitwa ta wo. atɛnnie ne nneɛma nneɛma a ɔkeka kyerɛ me nyɛ asɛm ketewa. Ɛso so me me sesa me sesa na owuiɛ n'akyiri ma nan no. Yɛ papa ma nyinaa kɔɔ sukuu ɔno afuo no nti wankɔ sukuu. Anthony W'ani bi no, da na ɔde a wuiɛ. wo se wei no. W'ani bi da na ɔde wuiɛ wu dɛ no n'akyiri ma nan no ma owu. Ɛso ne mma no te hɔ saa bere wɔn nni bi da. Ne mma no yɛ adansefoɔ wɔn bɛba ha. Wɔn ani bi da. Wɔn nnidi ma ɛ ɛ ɛma ne Ne bi. nyinaa bɔn me ho. Wɔn bɛdidi wɔn bɛyɛ dɛ ne me nko ara. Adɛn na nka wɔntwa kakra bi mfa nhwɛ wɔ ka. Hwan? Ɛmɛsoa no ayɛ kyɛnkyɛnkyɛn, Boatwoa no ayɛ kyɛnkyɛnkyɛn, wɔn ne wɔn mma nom na ɛdie. Ɛna mese saa berɛ a berɛ a panyin awu no deɛ, ɛneɛ ɛnyɛ papa. Ɛneɛ sɛ duabɔ bɛsɛ asu. Ah, sɛ nti na mede aba ha no. Nti na mede aba ha no. Wei deɛ yɛbɔ a yɛmfa nsuo nso. Yɛ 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 tamse no nti 14. Ah, mede aba ha. Mede aba ha. Ezra 94.1 FM Ezra TV mako sɛm dwumadie no. Sɛ wɔ ha nti ha ha na mede aba. Na makae. Yɛkae paa. Ɛno ara ɛna wohwɛ na afei wotie no. Ma yɛntwa yɛn ho mbra. Deɛ wonte aseɛ biara wobɛtumi na woakyerɛ w'adwene wɔ ho na yɛatumi akyerɛ wo aseɛ. Nti yɛretwa yɛn ho aba sisi a yɛba a. Yɛne wɔn a wɔnim asɛm no dansefo a ɛwɔ mu bi bedi nkɔmmɔ. Sɛ yɛkɔduru hɔ bɛyɛ 11 ne kɔbɔ 12 ae ne kɔbɔ 12 nti yɛduru yɛ na station hɔ na na agya ɔkwantuni mmɔborɔ hmm. na ne baage ɛsi hmm. hɔ mhm. ɔtwɛn yɛ hmm. nti Ishmael frɛ ne maame no nti prɛko ne ɛhu sɛ ɔne papa no nyinaa ɛba mhm. nti ɔmbɛhyia no ɔm sɛ yɛnkɔ ne ɛwɔ sɛ yɛkɔ ɔno yere hɔ first because ɔno ne the key ayi a ɛwɔ sɛ yɛkɔ hu no na yɛkyerɛ die wɔkyerɛ die nti akwadaa no ɔsɔ fa saa yɛkɔ ɔno fie ɛɛ ne yere no yɛsɛ ɔkɔ dwa yɛankɔto no yɛfrɛ ɔno abo yɛnya ne namba no yɛfrɛ no yɛfrɛ no ɔno nso so se ɔwɔ anwea nkwanta ɛna ɔne ɔse ne boss bi awu nti wɔn kɔ ayie mhm. ɔwɔ anoa nkwanta yɛanka nkyɛn sɛ ɛbɛba hɔ nti no na kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ nti yɛyɛ yɛ a yɛbɔ na na ɛmɔ ne yɛsɛ ne yɛnkɔ maame no a ɔkɔtee ne pɛɛ no a mhm. ɔbɛtoo no dua no so na ɔsii ne fam a mhm. adeɛ kye hɔ afei dɛ ne bu afu ɔkɔ poro pɛɛ no nyinaa egu yɛ Yɛboro anan kamakama yɛkɔɔ maame fie. Sɛ tiefoɔ bɛhwɛ a, ɛyɛ sɛ honorable no yere fie ɔde yɛkɔ. Oh, okay. Honorable yere fie. Honorable yere fie na ɔmo kɔ no nti bra ne bɛhwɛ. Menim sɛ wadi asɛm n'akyi akyɛ. Ɛna no wɔbaa sɛ ɔbɛpa kyɛw mu bu fui paa. Yɛka se yɛbɛkɔ yɛakɔ yɛka se yɛbɛkɔ a yɛbɛkɔ nɔboam yɛakɔ. Ɔkwantuni mmɔborɔ nso didi anim. Ne papa nso na ɛhyɛ kyɛ. Papa no na ɛhyɛ kyɛ di yɛn nkyɛn. Ɔde ne nsa agu n'akyi. Agu n'akyi no. Asɛ deɛ ɔkɔ dwa atoa no. Enti maa yɛkɔɔ maame fie. Yɛduru hɔ maame fɔ mpanyinfoɔ. Mpanyinfoɔ over 80. Yeah, very responsible women. Wɔn wɔ fie hɔ kama kama kama. Honourable ne fie nie. Ne fie nie. Ɛhɔ na yɛkɔ no. Ɛhɔ na wɔde mu kɔ wura no yɛ o. Enti. Yɛyɛeɛ na yɛkyea maame no yɛyɛɛ na yɛsɛ yɛhwehwɛ maame anima na yɛsɛ wɔn frɛ no baeɛ mhm. na ɔhyɛ dɛm. Abobo ya na wɔde kɔbɔ korɔ no gu mu no ɛna esi hɔ no. Nti yɛyɛeɛ na maame bɛtena ase na obusa yɛ kwan so yɛbɔ yɛ amanneɛ nyinaa sɛdeɛ tiefoɔ mu nim ne adeɛ yɛde bɔɔ maame na ɔso o ɔma yɛ sɛ mpa na yɛmbusa akwadaa no sɛ mhm. nipa dodoɔ sɛn ɛna abɔ no dua. Tu nipa dodoɔ sɛn ɛna wakɔ wɔn mfuom akɔte pɛ a wɔn de yawdie akasa atia no. Mm-hmm. Adome no. Nipa sɛn nti si yɛsi yɛbɛdi akyire di a ɛna yɛwɔ kwantwa. Nipa dodoɔ a ɛsɛ sɛ aka na maame no kora kyerɛ sɛ me ne mo kasa yi baako a wɔbɔɔ no dua wɔ wawuo maame no awu. Yɛbɛdi nnawɔtwe da nansa yi a. Baako bɔɔ hwan dua? Adam. Ɔdomee Adam. Ɔbaa baako domee Maame Adam. panyin baako ae. Wadome Adam ne Adam nua mu nyinaa. Nnuanom nyinaa. Na kyerɛ sɛ wɔn kɔ wiaa nneɛma wɔ Wɔn wia no n'afuom. ama na ama na ti no. Papa maame ɛ ɔno saa maame no na yɛse Adam kɔ wiaa ne pɛɛ. Owiaa pɛɛ no wie no ɔsan kɔɔ maame no hɔnom sɛ ɔnkɔ ɔkɔgya no ama no akɔtete ne pɛɛ no. Na wɔn wuraa afuom hɔnom na Adam kɔforoo soro hɔnom a bɛyɛ 30 minutes Adam nte pɛɛ Pɛɛ no. baako koraa ntɔɔ fam. Ɛna ɔse adɛn ɔse pɛɛ no asa na ɛna ɔse kyerɛ sɛ wo no woaba abɛte me pɛɛ no ɛna wasan Ɛna wosan abɛdi afrɛ me. akyire ɛsɛ bɛfa me sɛ menkɔ na kyerɛ sɛ memfa m'ani nkɔhu deɛ wakɔ Neɛ ayɛ. wakɔyɛ. Enti yawdie no yaw no Ɛna Ɛna ɔde ɔbɔɔ, kasa tia. ɔnomee no ne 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 nua, ɛna ɔbɛfrɛɛ ne maame no bɔɔ no amaneɛ. Maame Sɛ no a ɔno sei na abɛka maka ne akyerɛ wo nyinaa. ba. Maame no bɛka. Maame no awu, yɛkɔɛ Ɔbɛka ne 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 nyinaa. ba na bɔ. Ka Ne ba no. mokɔsra no koraa sɛ nka ɔbɛ Yɛkɔ. retracte asɛm a Asɛm a ɔkaeɛ ɔkaeɛ, no. Yɛnya wawu, nini naawɔtwe da yɛse mu. naawɔtwe Ɔhyɛ da. fridge mu. Maame yi nso koraa kaeɛ, maame panin, wɔse baako koraa wɔ hɔ, ɛnna nka mokɔɔ no ɔnkɔhu Adam anim a, ɔbɛboro ne nua. So Ma wahu? mm. Maame panyini, mpanyinfoɔ Maame baako yɛ ne ti mpanimfoɔ. fitaa a ɔte ne nkyɛn yi. Ɔno ɔmu ɔmu nua no no. Ɔmo Ɛna nua maame no. n'ankasa na Adam se ɔdome no no. Aha, sɛ Ɔne ɔ fira nto ɛɛ ɔhyɛ Brown atare yi. brown yi. okay, Ɔbɔ ɛy, duku yi. MC a mo mo Ɛna ɔno ntwa ne mo nua nsa deɛ. panyini ɛna ɛte ne nkyɛn no. Deɛ na Adam susu sɛ Ɔno na wɔno wabɔ na ne ɔbɔɔ dua ne no. ohuu sɛ yɛate ne pɛɛ no a, wɔkɔeɛ a assembly man Mo ɛsɛ didi ne yere n'atɛm no no. kaa sɛ wo nkoa na Wo awɔ nkoa na wɔ buroni buroni adeɛ adeɛ no. no. Ɔne saa maame no a ɔte Ɔhyɛ brown na ɔde sɔfo ne no. Ɔhyɛ nsa brown na ɔde press. ne nsa sum n'ano no. So a wohwɛ na afei woretie no, kyɛ ne nso sɛ ɛm Ezra yɛwɔ Kumase Adum Old Mecom um wohwɛ w'anim ntentensoɔ a, ɛhɔ ara ne ɛwɔ Achabaru abrɔnsan no mu ne yɛagye yɛn adwa. Na ansa na yɛkɔ break no, na yɛne yɛn maame Adwoa Rosu na ɛretwetwe nkɔmmɔ. Na yɛn maame asɛm ne sɛ ɔno maame agya wɔnom agyapadeɛ ɛyɛ kokoo ne nsase. Nanso ne nua ba baako ne ne nuanom mpanimfoɔ yi Wɔnom agye nsaase no ne afuo no nyinaa de akɛntɛn so sɛ wɔno ne wɔn maame ka akyire. Wɔno deɛ yɛkaa wɔn mam ɔsua koraa, wɔsuasuasuasuasua nti ɔno koraa deɛ yɛpia no de asi nkyɛn a ne sa na watumi ahunu sɛ daabi wei deɛ asisie bi ɛyɛ abam baabi ɛno nti ɛwɔ sɛ wɔtumi ɛkeka ne ho. Nti ɛnora Ɛm, Ɔba Rose, ɛberɛ a wɔnom ba no, wɔn te kaa mu kura nkontimmaa a ɛkurakurakurakura yɛ, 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 na ba, pe, pe, pesere, pesere yi a wɔnom de kɔsi baako yi soɔ yi, ebi ka ho, ɛna nnipa baako pɛ yɛ, yɛ, yɛde bɛgu so anaa? Marko, Mpakyɛw, me mewɔ fie, ɛna hɔ no nso yɛ akuraa mu. Enti hwɛsoni no na wɔn kɔɔ no soɔ. Hwɛsoni no frɛ me fon so. Ɛna ɔse me mmra na mese meba ma menim deɛ ɛbɛsie. Nti ɔntie wɔn ano asɛm na ɔmmɔ me amaneɛ. Nti ɔtie na ɔbɔɔ me amaneɛ na mese ɔnka n'akoma nto ne yam na menim deɛ mɛyɛ. Na berɛ a wode ma hwɛsoni no, na wɔn a wɔaka no wɔn nnim anaa? Daabi, na wɔn nnim. Me ne me sista na ɔwuiɛ no ba na yɛso yɛkɔfa maa sɛ mo adi mu hɔ ara. Nti me berɛ a ne koraa ɔbɛwuo no ɔtwerɛ krataa de maa me sɛ wɔsrɛ me. Wayɛ me bɔne paa nti afuo Wo no. bra ne bɛwuo no. Ae, krataa no koraa na mede baa ha. Wɔsrɛ me, srɛ me paa, wayɛ me bɔne. Na mmom menkɔpɛ obi ma no nyɛ afuo no, akɔhwɛ afuo no asa, ada no yɔko no asefo nti mempɛ obi ma no nyɛ. Wo bra wammoa wo. Na wɔn a yɛaka no deɛ, deɛ wɔbɛdi ara na wɔadi no. Hwɛ na obi ansi asase no so. Ɛnɛ nɛ nɛ wɔ sɛ sɛ biribi saa sɛ ɔno no wɔno na sɛ sɛ na biribi asi ne nan so ɔmɛbu a nti sɛ wɔnim sɛ wayɛ wo bɔne a adɛn na wɔba abɛfiri mu no ne saa berɛ no n'ani baa ne ho soɔ no wanyɛ nkrataa bi anto so antintim amfa ama wɔ na wɔde n'ano hunu kaa sɛ mayɛ wo bɔne na ne nyinaa mu no koraa no wɔno no ɔhwɛ soɔ no so wɔnya wɔ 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 wɔsii fie bi de maa ne mma ɛnyɛ noa sika no bi na ɔde sii fie de maa n'abusua no enti wɔbɛwu no ahunu sɛ wadi wo bɔne a adɛn na wantintim nkrataa bi amfa ama wɔ sɛ nka nnɛ yi nka sekantweɛ ne wei nkɔso no wei obi si so a mɛtwa ne mu mmienu ne ade na saa trɛte no ɔmo trɛte wo no wɔ repɔte ama polisi deɛ. Marko sɛ ɛyi nkrataa na yɛde yɛ high court no me me bra na me na etwe no me me sesae bebree nti na me me de kɔ court waa obi atumi awura dan mu hɔ mhm. me purse sika wɔ me phone ɔyɛ akɔpɛgya ne nyinaa hmm? bɛtɛ nkrataa no mako mako bi wɔ ha mako mako bi wɔ ha mede baeɛ. Adan na ɛdan no wo ne obi na eyi so kii. Sɛ me me dan no efie no yɛ twa ahyia a ɛnyɛ sɛ sei. Wei dɛn ni, wei dɛn ni, wei dɛn ni. Na efie a ɔsɛ fie wɔ hɔ. Nti bi a wobɛkɔ, ebi a woredwale, ebi a wowɔ agya, agyaale. Adwemmɔne nni me tirim sɛ merekɔ baabi a mɛtom. Nti wohwɛ a nnipa no di me ntɛ. Hwan na ɛbɛn wo saa wurawura wo dan mu saa wususu sɛ obetumi Me dan abedu mu wo hɔ nkyɛn koraa abeyi deɛ, nea ɔne? TV wɔ hɔ. Nti obi koraa ba sɛ ɔbɛhwɛ bi a, mentumi mpamo no. Nti me da no deɛ na wɔn tumi bɛ gu mu a na yɛnya atwee kaa atwee kaa. Nti m'ani baa me ho so sɛ yɛkɔ court mekɔ pɛ no na papers ne nyinaa ne bag ne nyinaa bɛtɔ saa bere. Adɛn Anthony ne wɔn a wɔaka no ebi tumi mm. Sɛ no na mede bɛba abɛbɔ no kwaadu deɛ a ɛnni hɔ deɛ a. Nti wɔn bɔ obi a wɔbɛn woɔ paa ɛna ɔfa ɛna ɛma nnipa nso hu ohu o. Yɛafa but mako mako wɔ ha. Mm, yɛ a wobɛtumi de atwitwa ho duru baabi a. Wobɛtumi de ayɛ kakra. Mm. I see. Ɛɛm maame nkɔ ɛ na ama mfeɛ nkɔdwo mmra yɛba a yɛbɛfrɛ Anthony ɛna afei abusua no aka no bi na yɛate wɔn ano asɛm because eh, sesei deɛ sɛ wɔn di nkyim nsuo 14 14 kura sua ɛsua saa nsaase sɛm no ne adeɛ no wayɛ no bɔne foforɔ bi anaa ɛno ɔsɛ me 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 gyegye no Wogyegye ne sɛn? a woyɛ nana no me megyegye wɔ ho. Na nka adeɛ no koraa ne kwan so a. Ɛyɛ anuanom dea. Ɛyɛ anuanom dea. Wo fa ho bɛn. Nana Wotena ase na wo maame fa no wabɛgye anya yɛ wo ma. Yɛ yɛ ma no koro koraa nkɔ me nua na owu yɛ no koraa na ɔkɔ dɔ asase na wankɔ sukuu da no. Ne ma no koraa wɔn mpere saa. Wɔn koraa na nana ba wa mɛfra ma no na kasa. Asamoah no. N'ani abere papapapapa. N'ani ani sika no bi da. Me nua no wɔ nkran. Wɔn gye na wɔn akyɛ di. Ne yɛ di. Me nua no ɔwɔ nkran no. Wɔn nso ani abere papapa. Ɔno na ɛdunu akora na ɔsɛ me mmra. Ɛna me se manfrɛ manfrɛ mo ntɛm tam. Wɔn nso yɛbɛtumi afrɛ no. Ae. Okay. Ae. Okay. Yɛwie a yɛbɛgye ne number na kyɛ sɛ yɛtumi afrɛ no but. Na abusua panyin nso number wɔ hɔ. Ae. Mɛku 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 no. Wɔn nso asase yi sɛ wonyae so kɔ. Daabi. Good. Nti wo wa report de ama police sɛ ebia biribi sei ne sei na ɛkɔ so na wo nua ba ɛyɛ wo ankasa wo ba ɛse ɔbɛku wo nti wo ho gu nsu gu nkra. Ɛno deɛ menyɛɛ. Adɛn na wonyɛeɛ? Me mistake a mayɛ no. Anaa wo susu sɛ ebia wɔde n'ano na ɛka no kwa Saa na ɛnyɛ yɛ na adeɛ a m'adwene wɔbɛtumi kyerɛ me. ayɛ. Yɛ na menim sɛ wɔde hunahuna me. Nnipa ti Ɛna mu ɛtɔ adeɛ mmerɛ bi o. nso a me no ɔno wɔ hɔnom saa no a menkɔ hɔ. Nti ebia me mɛkɔ Akuraa no mu hɔ nom na ɔmaa hɔ. Ɛmfa ho Nti sɛ meba na wobɛtumi ɔsan de kɔsi agyigya o, m'akyi. ebia Ae. wobɛtumi de agyigya, monhwɛ ma me, Saa. sɛ Nnɔ Adwoa Rose bɛkɔ hɔ a, monyi no sei, Ebia ne sɛ wobɛtumi me de agya. pipɛsi ayera yi. Hmm. Aha, ebia ne sɛ wo pipɛsi a ɛda wo ankasa wo dan mu Nti ayera mahunu no. sɛ dɔɔso nti na ma maakɔ mede aba ha sei no, mede deɛ nkorɛ da no deɛ na de ato. Okay, bɛ. Ayo, mpakyɛw, me menim mu kakra. Na edi kan no, yɛabusua no, seesei a deɛ menim deɛ, yɛn nsaase a na yɛ nsaasefoɔ, ɛyɛ mmienu. Na ne mmienu nyinaa no, baako deɛ, ɛɛ, ne ɔfa baako afiri mu. Ɔte aseɛ no, yɛfa no sɛ ɔno na na ɛyɛ in charge because ɔno na na ɛyɛ abusua panyin. Na baako a ɛno wɔ ɔfo so kuro no mu a ɛsɛ wɔ Sasani kurom deɛ, ɛyɛ me ne bra panyin, ne maame na ɛyɛ panyin, ɛfɛ no Anthony. Ɔno na ɛɛ saa asaase no, yɛfa no sɛ watake in charge ara bɛyɛ over 30 years nie. Na ɛnnɛ kakra mu no, yɛnya no nteɛ sɛ saa asase no, even though wɔbɛto biribi so dua n'aburo ne biribiara wɔ so, but asase no ɔretɔn bi, ɔretɔn bi, saa na yɛbɛka no. Nti, ɛwɔ mu ara na ɛne sɛ ɛyɛ ne maame nso so a ɔde n'asɛm abɛdaa mu no, nti a mekyerɛ sɛ ne adeɛ no nti, ɔno nso bɔwura mu kɔtɔn baako mmienu bi. Enti na me ankasa na mebɔɔ me wɔfa Wasim no amanneɛ sɛ, Deɛ mate nie sɛ deɛ ɛkɔ so wɔ Sasɛmu asase no ho no nti ɔnsi ne nan nsi so, nyɛ saa a, ɛbɛsa wɔ aberɛ a wɔnnim ho hwee. Ɛnna ɔtuu ne nan sii soɔ. Enti last time, akyɛ kakra, ayie baa fie, yɛn nua baako firi mu na ayie baa fie a, Ne wɔfa baako a ɔdi deɛ wɔasi ho no akyire no bɛhyia wɔfaasefoɔ nyinaa sɛ yɛnkɔ nto yɛn maame nom anim ne yɛn bra nom nyinaa, mpanyimfoɔ no a wɔhwɛ asaase no so sɛ data no yɛn bra no atɔ so ɛnnɛ ne ankaa enti ɛɛ na mma obiara ntumi nsusu bio. Yɛde too yɛn anim saa no ɛyɛ yɛn nyinaa anigyesɛm sɛdeɛ anyɛ biara daakye daakye biara no Sɛ ɛkɔba sɛ ɛduru ne tɔn so koraa no a, ɛyɛ sika kɛseɛ a abusua no mu nnipa nso bɛnya mfasoɔ kakra afiri so, ɛne nnipa nyinaa. Seesei a yɛrekasa yi no, ɛho nkɔmmɔ a na yɛdi a yɛ ana AGS yɛpɛ sɛ yɛtie mu no ana yɛpɛ sɛ yɛhu mu no, yɛbisa yɛn wɔfa no ɛne yɛ berɛ a no a seesei a wɔdɔ saa asase no so no sɛ ahɔ asase no a yɛ deɛ ɛtete yɛn anim sɛ aka no a yɛma no ma hɔ ne nkyirimma no. Ɛho asɛm te sɛ yi a, ohuu sɛ bɛnya ho asɛm papa biara anka ankyerɛ yɛn. Ɛno na yɛn nyinaa yɛadwene ho a yɛde ato yɛn maame no anim sɛ sei, yɛn maame nom no, momfa no sɛ ɔno na aka a ɔwɔ ɔfasuo ano a biribi a yɛbɛtumi. de ato n'anim. Enti yɛn nyinaa yɛ decision, ɛyɛ mama no ɛna ɛde ato n'anim sɛ ɔnko ma yɛn na ɔma yɛ bra no ɛne ɔfa no ɛne ɔfa abusua ha asase no a aka no a wɔde to yɛn anim sɛ mo obiara nkɔ mu no. Wɔn mu akonta ɔnkyerɛ yɛn sɛ gyesɛ sei ɛho asɛm ɛsi teɛ. Enti wobisa me a, na sɛ mu hɔ deɛ no, eh, kakra a menim fa hɔ no no, sɛ deɛ aka no ɛna abusua no pɛ sɛ yɛhunu deɛ aka da hɔ. Ɛna ɛyɛ yɛn asase baako a ɛno nso meba no sɛ yɛfrɛ hɔ akuraase, yɛkuraase no hwaa. Ɛhɔ deɛ, me deɛ me mesua ketekete na mekɔ primary school, ɛfiri metwam mekɔ 45 years. Ɛna na mekɔ hɔ. Tam a na mekɔ hɔ no, menim sɛ yɛn nana a na ɔte aseɛ, ɛyɛ ne maame a ɔwɔ hɔ, ɔno ne maame. Afe so no wante kookoo pɛ, ɔbɛtumi anya at least bɛyɛ 50 bags, me deɛ at least koraa na meka. Because wosi hɔ a wohu sɛ afuo no. Nyɛ kakra mu last time me ne me bra no a yɛka meka n'asɛm yi, Anthony, ɛkɔɔ asase no so hɔnom. Mekɔ hɔ no na kyerɛ sɛ meyɛ ahɔ. Na kyerɛ sɛ ɔfo kɛseɛ wɔ nyinaa kɔkɔ baage a nhwɛsono a ɔwɔ sɛsi ɛyɛ aseɛ no ɛyɛ just two bags two bags. Eti ma ɛhaa me sɛ wɔ daabi saa sika no koraa deɛ ɛbɛyɛ a m'abusua asɔ mu koraa yɛmfa ɛma nhwɛsofoɔ no yɛmfa mmɔ paa yɛmfa nsase ɛnyɛ afuo no ho dwumadie bi no. Ɛnti deɛ mehu ara ne sɛ ɛɛ yɛ ɔfa no awɔda ama ɔmakyɛ. Enti ɛyɛ sɛ wɔde deɛ ɛyɛ nyɛ me fa deɛ na ɛyɛ me maame fa deɛ nam so baabi sɛ sika me nso because me principle no ma bɛ ho adeɛ sei na ma me ti suggestion na sɛ sika no kyɛ na ɛbɛkyɛ adidi a me deɛ me fa me nsa nso mu hello. Mepa kyɛw me tie wo paa me wura Asamoah. Ah yo meda ase ah yo nti meyɛ sɛ in principle sika sika me nso mu because afuo sɛe nyɛ sɛ sika nyɛ afuo no ho bra na sɛ kyɛ na ɛbɛkyɛ adidi a Na mmerɛ santen no nie no bɛyɛ at least 30 years in between no, nnipa bɛyɛ pɔtee na ɛhwɛ saa afuo no so. Ɛyɛ na ɔfa a wɔfiri mu na ɔte Kumasi Boɔ kurom. Berɛ bi a ɔbɛba ne fie wɔ ɔfo nso no, ɔka, me deɛ mo asase sɛ mennim ho hwee, m'asase sɛ mennim ho hwee. Na kyerɛ sɛ saa asase no ankasa no, na hwan na ɛhwɛ so a? Enti ɛsɛ yɛma emu asase no afei ara a emu ankaa ne wɔ mu kane si ankaa a wotumi nya eti wɔ kaa kɛse yɛfrɛ no ayi avion eti cars no wotumi bɛyɛ te bɛyɛ fo ɛnɛ sɛ sɛ kɛse abɔ akokɔ yɛ ɛyɛ kura wontumi ɛnte mmienu baako pɛ bi a wonya kooko a wɔtumi te bɛyɛ 50 bags ɛnɛ wontumi nte 3 bags. Emu bese no nyinaa, biribi a ɛwɔ biara awu. Ɛfiri, ɛyɛ dɛn na ɛtumi ba no saa sɛ afuo a na ahomka saa wɔ mu? Ɛnnɛ, afuo no adi awie kura hɔ akyerɛ sɛ abusua no mu nya, abusua no mu nnipa nya ɛso mfasoɔ biara. Ɛfifiri a wɔmfa no sɛ bɛyɛ 30 years no, yɛnte kookoo ɛnka sɛ yɛrekyɛ na mmom ebia maame ma maame ma maame ma anaa maamefoɔ no mo nyɛ obiara deɛ kakra kakra me menhunu bi saa da ɛkɔpem ɛyɛ just last year December yi a me bra yi de me kɔɔ hɔ a ɛho sika mefa no sɛ sɛi ɛno koraa me one and half bag sika mefa no sɛ 4000 or so ɛna ɔyɛ sɛ yɛ maame fɛ no yi ɛna ɛno yɛ wo bra deɛ hia. Hello, mpatsɔ ɔsɛ. Wo bra di hwan na de mo kɔɔ hɔ a na koko wɔn kari ho sika nka ɔkyɛ ama mo. Yɛsɛ ɛyi me bra na ɛde me kɔɔ hɔ na ɔfa ɛna ka kyerɛ no sɛ wɔnkɔ na ɔfa na ɔte ase ɛyi ɔfa frempɔn ɛna ɛboɔ da a me bra panyin no sɛ wɔnkɔ na ɔno yɛ sɛ mini n'akyi na menkɔ na menkɔ hwɛ bi for adansedie that was first time as far as I know a mɛkɔ akɔdi adanseɛ sɛ koko a abusua aseɛ no meyɛ kari. 2024 and 2023 ne ho asɛm 2022 saa kɔpem down the lane bɛyɛ 19 sɛdeɛ ɛbɛyɛ hɔ a me nana no de firi mu a me papa nso de firi mu. Menim abusua no ho asase biribiara. Enti abusua no nhyehyɛeɛ anaasɛ me ankasa me tirimpɔ nyinaa ne sɛ ɛhɔ sɛ adeɛ no yɛhwɛ nie nyinaa yi ne yie na abusua no nnipa nyinaa ɛnya so mfasoɔ. Enti me maame de too m'anim, ɛyɛ me maame a ɔte Mɔsigye kɛseɛ so seesei yi. Ɛna mese in fact, n'asɛm a ɔka no, wotie ma ɛyɛ nokorɛ. Because ɛberɛ biara me last time, ɛyɛ me bra ntɛm yi, ɔka kyerɛ me sɛ, afuo no mekɔ na mekɔhwɛ a meyɛ bɛhɔ. Yɛ wo but nipa bɛn na ahwɛ afuo no so ama no asɛeɛ? Anthony se wokɔ na wokɔhwɛ a wo werɛ bɛho, deɛ nti na woaka saa? Ɛɛ sɛ meyɛ bɛ wo kyerɛ sɛ afuo a na ɛtumi te bɛyɛ 50 bags sɛ ɔmo wɔ no ɛnɛ ɛte 2 bags nti afuo no adane amanfoɔ so Nti ɛdi hwan na adane ayɛ kɔ yɛ. sesei? Sɛ saa deɛ neɛ na hwan na ayɛ? Hwan na ɛwɔ sɛ ɔhwɛ na wɔtoto nneɛma sesei wɔ afuo no ho? Enti seesei no deɛ, ɛyɛ abusua no nyinaa yɛn asɛdeɛ. Na me medi me maame no akyi ne no kɔɔ hɔ. Ɛne sɛ nnipa a wɔhwɛ afuo no so seesei no, nnipa mmienu. Wɔn mmienu kɔɔ wɔatena afuo no mu akyɛ kakra. Ɛduru baabi no, na yɛdidi buo gu me maame a ɔte afidie so sɛ ɔno na ahwɛ ama afuo no asɛeɛ. A But Mebɔ wɔn na nnipa a sɛ wɔn. Anthony se bɛhwɛ deɛ afuo no ayɛ na sɛ obiara nteki charge afuo no ho na sɛ ɔmaame ketewa yi Ɛna ɔse wɔ ɔhwɛ atoto nneɛma a, adɛn na wɔmma no kwan na wɔntoto nneɛma? Ɛhɔ na ɛhɔ na nteaseɛ nhyɛ da mu no because efuo no ɛbɛyɛ over 30 years no me nipa korɔ no ara na mahwɛ so ara nti sɛ ne sɛ new hand ɛpɛ sɛ ɔbɛ mu na ɔbɛhwɛ ma adeɛ no yie a adɛn nti na wɔ sɛ yɛsi ne ho kwan sɛ yɛma no nyɛ. Na mebɔ ɛ, mepɛ sɛ na Kwaku nkoa na na ɛhwɛ biribiara so. Ɛberɛ a Kwaku wuiɛ no, hwan na ɛdii adeɛ? Deɛ ɛdi n'adeɛ deɛ, me, me wɔfa no a meka sɛ ɔte Wiamase seesei no, ɔfa Frimpong. Ok, Frimpong na, e, e, Frimpong na ɛdi adeɛ, anaasɛ afei na mohwɛ sɛ mobɛma wɔn adi adeɛ? Yeah, eh, abusua kɛseɛ no, mebɛsɛ sɛ obi wu a, Yɛsiesie a, yɛde to ɛmama ɛmu sɛ sesei ɔmo ba pa a ɛɛ yɛde si anan nie but sɛ amammerɛ kwan so yɛhyɛɛ sɛ ne wɔfa no na wɔbɛsan double as abusuapanin no deɛ ɛno deɛ abusua ha tena aseɛ no ɛne sɛ yɛanyɛ saa nhyehyɛɛ no. Na kyerɛ sɛ at this moment no deɛ ɛbɛtumi aka sɛ mo abusua no monni abusuapanin wɔ mu. Ɛhɛn, mɛtumi a, mɛtumi aka no saa. Ɛnneɛ sɛ abusua panin nni mu deɛ a, obiara bɛyɛ deɛ wɔpɛ o. Wei ma ne ho so a, deɛ ɔpɛ na ɔbɛkɔ akɔyɛ, wei ma ne ho so a, deɛ ɔpɛ na ɔbɛkɔ akɔyɛ. Ɛdeɛn na asi yɛ a akɔfa saa manso wei de aba nti no, montumi nyɛ abusua panin a wɔbɛhwɛ na wɔatoto agyapadeɛ ho nsɛm wɔ fie yi? Ɛyɛ nsɛm bebrebe. Me papa na ofii mu no te aseɛ no deɛ, ɔno ne abusuapanyin a menim no. Na ofii mu no, abusua no nhyia nkaa sɛ sɛ wei ne abusuapanyin a ɔno na ɛwɔ sɛ ɔtoto adeɛ. Na mmom sɛ sɛ adeɛ a ɛho hia nyinaa ne sɛ yɛn mfuo ne yɛn nsaaseɛ no, ɛso nyera, ɛsɛe. Ɛɛ, sɛ anka sɛ anka motumi ayi abusuapanin a, anka wɔbɛhwɛ na wɔatoto saa nneɛma no nyinaa. Sɛ nsase no koraa na seesei no baabi akɔduro no, anka ebia ɔde ne nan bɛsi fam na wɔbɛkyɛ ama obi anya ne deɛ a, na anka wakyɛ ama obi anya ne deɛ. Ɛnneɛ ayi, Adwoa Rose, wo wo deɛ nie, dɔ so na didi. Ɛɛ, wonni hɔ a, ɛyɛ ɔma dea. Okay, um, ɛfiri ɛyi Anthony maame, wo nso wo deɛ nie, ɛ wo nso wo ni hɔ a wo ma Anthony ɛne wo ahwan dea, ɛna ɛ me nua Samoa yi a me ne wo di nkɔmɔ yi, wo maame ode wafiri mu, eti ode deɛ nie wafiri mu, ne ma ɛ ɛnhwɛ na afei wɔn nso ne di wɔn maame deɛ so, na nka asomdwoeɛ atumi aba, na asase no ɛda hɔ saa, abusuapanin biara ni hɔ, obiara tumi kɔ so, ɛ ɛ ɛbɛma manso no adɔɔso abusua no mu. Abusuapanyin no dɛn na ɔfrɛ no Ɛno nti na ɛma ɛde maame no de aba hɔ sɛ ɛkwan biara a yɛbɛfa so a yɛbɛka a nteaseɛ bɛyɛ adwuma a obiara bɛhu sɛ ne yie na yɛn nyinaa yɛhwehwɛ na afei obiara bɛnya so mfasoɔ. Nti na me ɔkaa sɛ ɔde bɛba abɛto m'anim a memaa no kwan sɛ ɔmfa nkɔ na me metaa n'akyi because yɛnhwɛ sɛ adeɛ no ɛnsɛe. Obiara kɔ ɔkɔyɛ deɛ ɔpɛ. Obiara kɔ ɔkɔyɛ deɛ ɔpɛ. Mate nti no um, bɛrima anaa Asamoah na wɔ ɔfis koraa na agya yɛtu to a bɛgyina abɔnten a yɛne wadi nkɔmmɔ nti um, medase na wo nua wo nua Anthony ayi Anthony ɔno a na wo ne na adi nkɔmmɔ kakra sɛ bi a wo maame ɛka sɛ wɔse wɔbɛtwitwa no ne ade wo ne na adi nkɔmmɔ sɛ biribi ani a wɔnya ntoboaseɛ. Ɛfa sɛ ɛyi ntɔkwasɛm so obi aka sɛ obi to obi ne adeɛ deɛ a na meyɛ mehu sɛ ɛyɛ ntɔkwakɔ ɛyɛ ɛyɛ akasa akasa. Asase ho asɛm deɛ ɛka no bɛyɛ na ɛyɛ sɛ deɛ ɛgu so wɔ akoma mu ɛna pia no nti ɛgu so wɔ akoma mu na ɛpia no no. Wanyɛ koraa obetumi abɔ paa ma wɔkɔ asase no so a, ɛm, yɛ, wɔ, wɔ, obi ayɛ no biribi. Mepakyɛw, ma, mante hɔ yie. Mekyerɛ sɛ, na meka sɛ wɔtrɛten no, wɔtrɛten no yi a monkaa biribiara nkyerɛɛ no yi, ɛ, wɔbetumi ayɛ biribi o, Paapa. Ah, me deɛ, ka m'adesrɛdeɛ ne sɛ, aspect of death no deɛ, nka yɛnyi hɔ mfiri mu, na yɛnka asase no ho asɛm paa titire. Church no deɛ, mɛsrɛ sɛ nka yɛnyi hɔ no. Papa ehu o, asase ho asɛm na yɛka no o, nnipa pɛ agyapadeɛ kyɛn nnipa nkwa. Enti wɔmfa ho sɛ sɛ ɔmaame kumaa yi bɛyɛ wɔ sia kwan de ama no a, ɔbɛyi afiri hɔ because wahu, wanhwɛ ahunu sɛ wɔ maame no no o, ɛna wɔse wɔkɔ a ɔbɛtwa no mu mmienu. Yɛyi firi hɔ a, ɛnyɛ yie. Enti mesrɛ mo sɛ mo nyinaa mobɛnya no kasakyerɛ na akumukum nsɛm no wɔayi afiri n'ano a, ɛnte saa ɛnnɛ yi, sɛ biribi koraa kɔyɛ maame yi wɔ asase yi so a, ebia na ɔnim ho hwee, but deɛ wɔde n'ano aka nti, yɛde bɛhyɛ no. Mo adaworoma, mommu mo ani ngu so saa, na deɛ ɛwɔ nnipa tiri mu no, yɛredwa mu ama yɛahunu a, hmm, nka me nua bɛma, nka asɛm wɔ hɔ paa. Mo adaworoma, yɛsrɛ mo. Ɛfa prɛko ho asɛm deɛ, me deɛ ɛyɛ a na asɛm no, mepɛ sɛ mehu, meka no sɛdeɛ ɛyɛ a na ɛsi teɛ pɛpɛɛpɛ. Sex issues deɛ, me ankasa menhyɛ da nte efie hɔ. Ɛna wɔn akasakasa bi nso so nhyɛ da nsi m'anim ɛna ɛno hunu sɛ bi a obi atrɛten obi. Me maame na aka saa asɛm yi sɛ ɛyɛ me gya na atrɛten no but ɛno deɛ ɛyɛ a na memfa nyɛ nsɛm pii because mehu ne sɛ sɛ bi sɛ bi kɔ ɔbɛka saa anyɛ adeɛ a obɛtumi ayɛ. Na mmom me deɛ adeɛ a ɛhia me ne saa sisie no a ɛkɔ soɔ no. But church part no sɛ bi obeku no deɛ ɛndeɛ nokorɛ Nyame anim deɛ ɛnyɛ adeɛ a ebi asi m'ani ho. Okay. Eh, meda ase me wura Asamoah ma me nyaa wo na kɔtoa wɔ adwuma so. Meda ase bebree. Nyame ɔnhyira wo papaapa. Nti um, Asamoah ɛyɛ yɛ maame Ama Rose um, ne ba na kyerɛ sɛ ne nua ɛba but ne nua no ode um, wafiri mu nti sɛ nka ɛyɛ ayi a mese wo se eh, Frempɔn nka wɔn de ne bɛdi adeɛ na wampene so. Aane, sɛ yɛde no. Wo ha adwene wo. Yɛde no bɛgyina dwom no, wɔpɛ sɛ ɔyɛ deɛ wɔwuiɛ no ne yɛn no ara bi. Kofi, kɔkari kokoo no bra. Ɛna mese saa ayi wɔ no deɛ mempene. Na ebia wɔkɔkari kokoo no aba ama mo nyinaa moakyɛ adi. Ɔne me yɛ aka. Santam kurom asaase no a wɔtɔn no, wɔadi bi nti mekɔbɔɔ so no, ɔne me yɛ aka. Yoo. Ɔse ma wɔka sɛ wɔdi aborɔ. Okay. Nti ɔnkasaa me ho da. Ma menkɔ Nana hɔ. Nana! Ɔpene. Waba pa me mu aha o. Ya me dɔba. Menim sɛ Kristo adom wo ho wo ho yɛ. Mepatɛ wo yɛ. Yo, um, wo nua ne um, Adwoa Rose. Rose. Aye, Rose. Aye. Yo, um, Rose de eh, mo maame asase bi a wɔwu gyaa mo asɛm de aba a mo nua panin eh, baako ne ba ɔne ne mma agye as ayi mfuo yi eh, de akɛntɛn so a ɛnɛ wosi so a mɛku ne kyena mɛku. Eh, Nana, ɛdeɛn na wonim ɛfa asase ho manso yi a ɛkɔ so yi? Asase Sakamuko deɛ no, na yɛ asase kɛseɛ 104 plot ɛna yɛ maame no de gyaeɛ. Antonia too ne nyinaa. Ti kakra a ɛkaeɛ no na mekɔbisa me ba no wuiɛ na yɛtena aseɛ no na ɔse deɛ aka no na bɛ ne na nkaa wɔ so nti sɛ Nyame boa na sɛ yɛhia a deɛ aka no wɔde ade bɛma yɛn nti me deɛ ɛno na ɛsɛ anim ɛno nna nkyɛn a kwaeɛ no nso so nso asase a ɛda hɔ a ɛno nso yɛ maame no kɔkyerɛ yɛn titi mmerɛ tenten wɔn nso wɔte kwan mu asase abɔ so ɛyɛ yɛka sɛ yɛkɔɔ hɔ bi a Na wɔn na agye abɔ soɔ, Kooma. Akooma, Anthony ne Boakyea ne me sesa panyin no, wɔn agye asase kwae ne asase ketewa o. Wokɔ wokɔ kɔ akɔ akɔdɔ bi a, bɛni ne di n'akyi no, wɔsɛ ɛɛ aha no mede maa me na me ba wei so na aha so me ba wei na ɛtɔ nti fa no kɔsi a ne kyerɛ sɛ wode wayi efie twetwe no. Nti ne wɔyi yi twetwe no kɔ dadadadadada. Kooko akɛseɛ a ɛwɔ hɔ a Nana no duaeɛ a me koraa meka ho bi madua. Daakye bi a bɛba na ɔbɛhwɛ me nsam sekan. Abusua yi nim sɛ ɔne me sekan pae me nsam mu ama me nsa no koraa ayɛ biribi wɔ hɔ. Wohu bi da a ade na ayɛ wɔ nsa. Me sapanyin no ne ne mma yi wɔyɛ a na wɔafa sika no ne me brada yi a wɔde kɔ wuyi. Kyerɛ sɛ yɛde yɛn ka ho koraa. Yɛn na etwa toɔ no a yɛn de yɛde kɔgye asɛm no yɛn ka ho yie pɛtɛ mu yɛn bi da bɛyɛ 40 something years ni. Deɛ wɔn di n'akyi wɔkɔtɔ ne kurom hɔ no, ɛtu. Na wɔn no nyinaa wɔ hɔ. Still aa wɔntumi anhyɛ hɔ. Wɔannya kookoo dua baako koraa. Yɛn deɛ na me no deɛ ne maame no deɛ ɛdi yɛn nyinaa wasɛe no. Wasɛe kuro no ama ɛsi sɛ sɛ kookoo baako koraa nsi hɔ mentumi nkɔ hɔ. Still kakra a aka a nana no nso de gyaeɛ no na ɛno nso so no ɔtwee ho ma nso rose ebi na ɔtwee ho ma nso anka ɛnyini kum kum rose ketewa yi no. Ɔno nso so a wɔn ti a obiara nni hɔ mma yɛn nti no biara ne bere a no ɛde kɔ wuo no ɔsrɛ sɛ wayɛ bɔne ɔsrɛ no a yɛ ano deɛ no na ne de hu na yɛ ɔpɛ kyɛw ɔyɛ krataa to hɔ nti yɛ nso so yɛ yɛ so yɛ mpanyinfoɔ na gyina mu nyinaa mu nyɛ yɛ ano deɛ no na ne ho na yɛ dea yɛ wɔ fon no na yɛ bi ahodoɔ bɛyɛ sɛ mmiɛnsa a ɛnan bɛrima baako ka wɔn so wɔn ɛka wɔn nka ɛnan yɛn deɛ ne bi da. Wokɔka Twɛdeɛ ntoma mu, wɔn a wɔdi wɔn ampɛ ne nsinsin nti no, nti yɛnka wɔn ho. Enti nsɛm deɛ hyɛ ntoma bebrebe nti yɛka sɛ yɛka a, adagyeɛ bɛbɔ yɛn. Enti deɛ yɛn mu bebrebe fa ho wae nana, Adaworoma. Anthony maame ɛyɛ ama sɛ waa yi. Ɛɛ mo maame firi mu no wɔyɛ nkrataa fa asase no ho sɛ ebi a ɛyɛ a wɔwɔ tumi sɛ ebi a o asase mede ama wo ama sɛ waa ne ɔma Anthony dea wɔn wɔn aka no deɛ wɔn wɔ mu biribi di nti mo wɔn ma so biribi da so saa. Me ma me ma deɛ no yɛsusua no ne yɛwɔ akura mu no ayɛ no a na ɛyɛ nana no kɔkyere yɛn saa kwaeɛ no ne sua no deɛ wɔ mmienu de to maame sewa. Wɔ hɔ besi nnɛ. Me man wɔ akwadwo wɔ nti wonni akoko abɔba baako koraa. Kwaye ne deɛ wɔ hɔ. Hyɛ hɔ. Saa Masawa koraa deɛ nka mo maame twaa bi de maa no koraa. Ah ne deɛ wɔ hɔ dadaada. Yɛ nti nka wei mu koraa deɛ nka ɔno nfa no na ɔne ne mma ɛ ɛ ɛ nfa no na deɛ aka no nka mo nso mo ne mo mma nkyɛ. Ahaa mama deɛ ama me bi dadaada kwaye no wɔ hɔ. Ɛwɔ hɔ a mokɔ a mobɛhunu. Na ɛno no deɛ mode maa no no ɔyɛ so adwuma. Ɔne ɔhene no ne ne ba no aba abɛgyina yɛn yɛn na yɛde ɛyɛ ne yɛn mpanimfoɔ maame pie fie no nti no yɛnya yɛn ano wɔ hɔ mama no ne wɔn ne wɔ de nti wɔfa ne wɔde pata ne asɛm wɔ bɛbɔ nti ama yɛn nketewa no yɛsua no so yɛsua no yɛba sɛ no nso no so bɛtɛ bi no wɔyɛ a wɔne wɔn na ɛdi bɔ wɔn kyerɛ wɔn sɛ deɛ ɛkɔ no yɛ no ɛna wɔfa yɛ kyɛw nti nso nso mede kyɛw kɛsɛ na wɔde kɔ asam no mede biribi akyɛw ɛyɛ ɛyi bɛrima no ofiri mu no. Ɔdɔ me na mede kyɛ no. Bɔne a wadi nyinaa mede kyɛ no. Ɔse wayɛ bɔne fa nkyɛ me se o bra sɔre mede kyɛ wo wate mede kyɛ wo deɛ na mene manya mpanyinfoɔ na ɛdi anim na ɛyɛɛ wo saa nti mede kyɛ wo mm. Nti na mo gye di sɛ ɛnyɛ n'ani a ahono bi ɛyi obi na na de biribi yɛ no. Mese yie. Na ɛm, aba ne sei no, anuafoɔ no, moahwɛ sɛ agya, nka mo ne ɛ, ɔbaa sɛɛwaa, mo nyinaa mobɛtena aseɛ na moabisa no problem korɔ a ɛwɔ hɔ a nti ɔretreat mo a moaka no saa, moatumi ne no asi nkonya? Hwɛ, wɔntie wo da, yɛsi nkonnwa nsiesie sɛdeɛ wodi kɔkɔɔ fa ho, wɔntie wo da. Yɛde kɔ mpanimfoɔ no kɔdi asɛm no wɔ wɔdi fɔ so so, wɔde wɔbɛyɛ a na wɔbɛyɛ, wɔne no ma ne mpanimfoɔ nti wokɔyɛ a na wɔn kɔmpɔn. Ne yɛ so sɛ yɛ bɛtwa wo sekan, yɛ hyɛ nkɔ na yɛ bɛtwa sekan. Yɛ yɛ bi ɛni wɔ abɔnten a, yɛ bɛtena hɔ saa. Nti yɛ yɛ nka kɔ wɔn mu o. Yɛ bɛ wu wɔ ɛwɔ nkran ha, ɛna me de me ba ne firi nkran ha kɔ fie. Owu wɔ akra ha ma me de ne firi akɔ. Yɛ bisa sɛ wɔn awɔ ɛwɔ Kumasi hɔ, wɔn nso yɛ asɛ da. Kɔpem sɛ yɛ bɛ ɛwɔ ɛwɔ. Wannane ayi no bi da ama ɔkasa fi ase da. Ketewa kafra wate yɛ akɔ. Dabi da. Ane sɛ ɔde wɔn ɔde wo ɔmfe wo ti sɛ maa ne wo yɛ ne yɛ bɛsɛ ne yɛ no. Wɔn yɛ ne ma. Ane sɛ wɔn yɛ ne ma wɔn sɛ yɛ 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 ne yɛ yɛn deɛ. Asɛm ɔtɔ yɛ wɔn kɔka nkyerɛ yɛ na kɔka kyerɛ abɔnten so nyinaa abɔnten so nyinaa gyaw. Na ane sɛ wɔn kɔka nyɛ ade wɔ fie hɔ. Ei adɛn wɔse bɔne bɛn na mode ayɛ no nti a ɛm ne nua bɛ wu yayayayaya oba no onya mfie sɛn na ofiri mu. Ɔfi ɛma paapa paapa mo te aseɛ no ɛna wɔyɛ ho te koraa yɛ te ho te hɔ ama ne sɛ wɔn firi fie ma no kɔtena Abidjan so yɛ ba bɔne mu ama sɛ wɔn de wɔn yɛ wɔn ti na obi teɛ no mm ebi ɛkɔtɔ na ɔso ti no ɔyɛ ho. Me koraa me sɛ me nipa ne sɛ me ni o dabi asɛm to me ma me kɔbɔ eyi me ma mo ne asɛm to me ma me ma kɔbɔ na ma ne sɛ me bɛ hu me bɔ afɔ me bɛ sɛ wi a wɔn yɛ adwuma dabi wɔn wura me ne na to wɔn bi na nso mo di aka ɔfi so abɛ yɛ yɛ ame sɛ wɔn yɛ yɛ na sɛ dabi sɛ wɔn nhyia Ne nuaba 31 years. afiri mu a wanyini koraa, wansi ayie no ase ammɛma a yɛakɔ. Kafra. Ɔdi Rose ani saa. Ebia na na monkɔ hɔ no nti no na ɛmaa ebia ɛyi sɛ wa ɛbu fu yɛ sɛ yɛ maame awu wagya asase mu nsi ha ɛma mɛhwɛ ɛnɛ yi na afei na w'ani bɛba ho ebia no nti na ɔno nso ɛreacte saa no. Dabi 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 boakyewa no deɛ mimi di n'akyi no maame wu yɛ na ɔkɔ tena fam 43 years ni boakyewa kyerɛ fa deɛ mimi di n'akyi no sista mi sɛ ɔkɔ akura mu a wode wakɔkɔ koraa akɔ no sɛ ɛne wakɔkɔ no ɛne nkɔkɔ wo deɛ wone nkɔkɔ kɔkɔ bo ba a ɔbɛkye wɔ ne nyinaa wone kɔkɔ du kɔ ade bɛsɛ bɛkɔ baako koraa ni hɔ boakyewa no deɛ ne wɔ akura wɔ saa boakyewa na ayɛ wɔ akɔ ne okunu a okunu koraa bɛtena hɔ a ɔno ayɛ onyame fa a wɔdi ase nnɛ a ɔsɛ ɔde onyame fa na abɛn onyame no deɛ wɔtu ɔma papa deɛ to ayɛ deɛ so ade na ɔdi akɔnka wɔto aseɛ kuro bi nyinaa wode wokɔ a wɔbɔ mu di akɔyɛ wọ́n bọ̀ wọ́n kọ́ ká kyerɛ mo soso wọ́n wọ́n yẹ bọ̀tọ́ ne ne ma wɔn nso de wɔn ma ɛne sɛ wɔn de wɔn wɔ akɔdwe ne nti wɔn kɔkɔ yɛ hɔ so wɔn kɔkɔ yɛ hɔ bɔtɔ na akyi wɔn abɔ so bɛyɛ fɛti sɔm bi yɛ fi ɛna ne bra ɛfɛ ne ɔpam no sɛ wɔn ti wɔn ti wɔn ti ɔpam no sɛ wɔn no yɛ ne bra na pam no a ne bra ne ti kɔ owuo ɔda fo owuo wie a wasan kɔkɔ baako. Wasan wo bra ne wu yaa ɛna ɔsan sesa ne nkuku ne ne nkaka ɛna ɔse wɔkyea. Ɛna sɛ ne ba ɛna wama wɔn no akɔ akɔsi pɛɛk wɔ hɔ sɛ bɛyɛ a obiara ntumi nkɔ hɔ. Na ayɛ ne ba no ne ba no ayɛ te sɛ bɔbɔbɔbɔ n'ani ateɛ. Na na kyɛ sɛ ɛyi ɛ ɛ na na wokura de asase no wonni so kapere mpo da. Ano koraa no sɛn na yɛde maa wo? Sɛsɛ Anthony ma sɛ ne asase nyinaa ɔde asi fie o. Na mese na Anthony no koraa deɛ na ne wosi mo sɛn ni a nka biribi ni a ɛyɛ mo maame agyapadeɛ nti nka yɛ anuafoɔ nti Anthony no a wagye asase akɛntɛn soɔ no ɛ adɛn na wɔnkɔ maame deɛ no so a mo maame twa maa no no wɔnkɔ no so na wabɛgye anuafoɔ adeɛ akɛntɛn soɔ ɔyɛ nana nti wosi mo sɛn. Sure. Nna ɔwɔ papa ne maame pɛn n'akyi sunsum no dendenden ei Dabi aba sakari aunty wei wokɔka a nkokum wo bo oo Dabi aba sakari mm nsɛm bebree nsɛm pii awerɛhosɛm bebree Me sista no koraa de ne ɔyɛ wuiɛ no ne mma nnan na egya no wɔ asaase wei so ɔno koraa deɛ ɛfo no nti wankɔ sukuu o. Ayi Asamoah Asamoah ɛyi sisi akora deɛ ne na ɛkasa. Ae, Asamoah no maame wankɔ sukuu da. Afuo no nti, na wɔdidi di n'akyi na ɔde ɔde no kɔ kwaeɛ mu ne yɛn. Afuo no nti, ɔno sɛ wade wɔyɛ akwadworɔ firi tetetete. Kokoo a ɔbɛba baako no, ɔde ɔde so na ɔte kokoo sika akɛse akɛse. Wɔn tumi kye kokoo sika na yɛwɔ fie hɔ. Na yɛte wei deɛ ɛteɛ na fie deɛ ɛteɛ na yɛyi yɛte. Ei! Asamoah maame ɛna na mo maame ɛde ne kɔ afuo mu nti sukuu dan mu koraa wɔnsi hɔ bi da ɛnti wɔwu ama ɛyi sɛ wɔn ano wɔ nim. Na wɔnim yɛ maame no afiri mu wɔn nti afuo mu nti wɔankɔ sukuu dan mu da na wɔafiri mu a na ne mma na wɔtumi didi gya wɔn mo saa. Yɛma wɔn ho hwee da. Wɔn bɛkɔ sukuu no nyinaa, ɔbɛgye no Asamoah no bɛkɔ sukuu no nyinaa nkurɔfoɔ ada hɔ mu. Wɔn papa afiri wɔn maame sukuu. Wɔn bɛkɔ sukuu no nyinaa yɛ asɛm o, nkurɔfoɔ na ɛboa yi o. Wɔn maame bɛma Asamoah yɛ ketekete. Wɔn so na ɛtee no. Wɔn so na ate nkɛlɛ saa, ate koko saa, de ahyɛ nkɛlɛ saa. Wɔn so de koko fuo, koko. Na wɔasoa hɔn biribi na wɔdze akɔ ekyir ma no wɔdze oh oh oh. Ɛyi apart from na na asase ho ɛyi manso ɛfuo ho man ɛ akasakasa yi a mente me ho ase yɛ aba ho mo hyɛ da ne ama sɛ wawɔ personal ɛyi ɛyi ntɔkwa bi anaa asɛm bi yɛ a ɛ ɛ ɛ ɛne afuo no nni twaka. Dabi, ɛne me ne manso ɛne no nkɔ baabi ada. Yɛne no nkɔ Na baabi ma ada. ma Sɛdeɛ mefa ɛbɛyɛ mo si a ɛɛ biribiara ni a yɛbɛsan apu so ahoma. Meda ase papaapa. Ɛm ama. Mɔmi. Ɛɛ anuafoɔ ne agyapadeɛ a yɛbɛgya wɔ akɔ yi a yɛama wo bi. Mo maame bɛwuo no wɔno wɔse wɔ ha adwen paa wɔnim wo firi tete. Ɔde ama sɛ wa. Ɔde sɛ wa ama sɛ wa mɛboa. Na wɔnim wo firi tete wɔatwa ne de wo koraa wo deɛ de ama wo sɛ bɛyɛ a deɛ aka no wo ne wo nuanom nkɔko wɔn ho because wɔnim wo. Woafa wo deɛ sɛ akɔgye wɔn nso deɛ kakra nka obiara bɛnya bi a, wo ne wo mma agye abɔ so. Wode kɔe. Wode kɔe. Wode kɔe. Wo maame no a ne dea no koraa wɔ wɔ Ɔgya hɔ kɔ. Wo wɔfa na ɔno nso bɛdi bɛdii so bɛdii kakra na ɔno nso wɔ yi. Wɔkɔ. Wakɔ so kɔ paa na kookoo no na Antoni Wɔkɔ. saa tu agu paa de dua aburo. Oh. Na akɔka saa deɛ a wɔse Wɔno deɛ ne ɔno bɛdua koko ama yɛn. Ɔno nso koraa yɛ nana. Wo nso koraa woyɛ nana. Sɛ nana abɛgye adeɛ yi akɛntɛn so a, anuanom nnya Nana no na bi. mekaa m'adwene kyerɛɛ no na nti wawɔ ne maame no. Obi aka akyerɛ no sɛ sɛ woanhwɛ yie na sɛ ɔde wo fa baabi a woyɛ nana no ho bɛkyere wo. Ɛna ɛyɛ sɛ wafrɛ ne maame nom no sɛ wɔn mmra me ne me nyina. Dabi ne maame koraa baa si dɛn na ɔne mo gyina? Yɛnkyɛ ma anuafoɔ no obiara nya bi. Um, hello. Hello Anthony. Mepɛ sɛ nka mobɛdi nkan afrɛ no mobɛdi nkan afrɛ nti sɛdeɛ akua yɛyɛ no ansa momfrɛ no ansa ma me ansa mode no ato no ama me ne ne phone kɔ off momfa other line no ɛntrae no ɛma me ansa ansa na afei yɛnya no a na yɛde no ato mprɛko Wɔ wɔ wɔhwɛ wɔtaa hwɛ ha ɔhono. Mm. Eh, Anthony, eh, wei deɛ ɛna yɛn nua wo maame Adwoa Rose ayi hɔ ama yɛn no. Wɔse wotaa hwɛ paa makosɛm deɛ wotaa hwɛ makosɛm nti wada ama yɛ yɛbɔ mmɔden ara yɛfrɛ wo nti bɛrima na fɛe na ɛne yɛn ani nkɔmmɔ na yɛnhunu nea ɛsie ebia na wo maame mo yɛtwitwaa bi de maa wɔn mo ɛna wɔn atontɔn adie nti deɛ aka no ɛda hɔ no Ɛyɛ wo wo maame ama sɛ w'adea ɛna wo maame ma kɔ ɔdum no Anthony adum phone no Anthony meyɛ ne mmerɛ wo yɛ nana biribiara ni ɛkaa maame mpo nti paapa mesrɛ wo ada ɛ bɔ mmɔden ara na fa na yɛni nkɔmmɔ na ma yɛ ɛ ɛ nkyerɛmu bi a ɛ ɛwɔ hɔ ɛnora. Wode dɔm rekɔ hɔ yi, se yɛ, yɛ, yɛnkɔ hwɛsoni yi hɔ na yɛnkɔka nkyerɛ no, yɛnkɔtene wɔn ne adeade. Ano ɛden. Sɛdeɛ ɛteɛ biara no, ɛɛm, Adwoa Rose yɛ wo maame ketewa. Enti ɛwɔ sɛ wode wɔ, wɔ, ɛ, ɛ, anidie a ɛsɛ fata wode ma no. Ɛwɔ sɛ ɔde anidie ma no. W'adaworoma nti yɛfrɛ wo, bɔ mmɔden abadwafoɔ no mmɔ mmɔden ara sɛ wɔbɛba. Enti seesei maame, sɛ akɔba sɛ panin, yɛwura yi a yɛfrɛ no Frimpong yi, seesei ɔno na ɛyɛ barima panin a ɛwɔ hɔ. Okay, nti deɛ meka no sɛ adɛn na monte aseɛ na sɛdeɛ nneɛma si korɔ no, mo ne Frimpong ntena ase nkasa sɛ adeɛ a deɛ wɔwuiɛ no ɛyɛɛ mo nti. Seesei nka mopɛ sɛ mogyae biribiara de hyɛ ne nsa as abusua panin na ɔhwɛ toto nneɛma but mma wɔnyɛ wɔ wɔ hmm. Onim kasa ɔbɛkɔ fa hɔ. Nti ɔmo ɔmo bɛ fa ne so. Ɔmo bɛ fa ne so. Na me me haw ne sɛ seesei munni panin biara wɔ hɔ yi. Asɛm si a hwan na mokɔ bɔ no amaneɛ wɔ abusua no mu? Yɛwɔ obi wɔ hɔ. Ɛyɛ hwan? Ɔfa yɛn so a hɔ. Ɛ ɔno ne abusua panin sese? Ɔno na bere bi hɔ no mo frɛ no no a ɔno ne mo kasa. Okay, nti sese ɔno asɛm no yanso waa no deɛ na wɔka? Esi ne nan so paa wafrɛ wɔn sɛ odi kan aka sɛ wɔn nyinaa mmra ne yɛntena ase mfa yie mfiri Fa fa gu afidie no mu. Enti sɛ esi ne nan so na sɛ ɔno na tumi no kura no deɛ a. Wafrɛ wɔn sɛ wɔn mma. Ɛneɛ wɔmfa ne tumi nyɛ deɛ ɔbɛyɛ. Ɔ sɛ ɔ na yɛkyekyɛ nso no ebi a yɛkyekyɛ. Yɛkye na sɛ ɔ ɔ ɔ yɛkyekyɛ na sɛ ebi a okay yɛakyɛ ɛ a ayi Adwoa Rose wo deɛ nie hwan hwan deɛ nie ɛno nso mompɛ no saa. Ɛfoɔ no deɛ ne kyɛ deɛ maa koo daabi yɛnkyɛɛ da nti amɛ sɛ waa no ayi gye ne deɛ no firi mu a yɛne aka no yɛka yɛbɛka abom na yɛahu deɛ yɛbɛyɛ no. Na moafa ahwɛsoni ayɛ na ɔkɔte ne adeɛ a deɛ ɛbɛba no mokari a na moahunu na moakyɛ Yɛwɔ na nsaase obiara anya bebree bi. yɛnkyɛ yɛde bɛsi fie ama nkwadaa wɔn deda abɔntene. Akuraa no ankasa koraa Boatwa no kɔtena wɔbubu no yɛde bi bɛyɛ yɛde bɛsi akuraa yɛde bɛsi akuraa okay ɛna ɛfo kɛseɛ no nso adwuma wɔ ho no saa mmerɛ yɛde maame nta so wɔn sesa 200 bags etu ɛno na wɔn atwa fa yɛ wɔn sesa koko 200 bags 150 wo deɛ nka wo mia kɔwɛ anka wo nante koraa wɔ yɛbɛba So wahu no? Enti nka ɛno no, hwɛsoni no, abunnu no a mede ama no no, yɛnya bi a, ne yɛatɔ kookoo ntima, ne yɛatɔ dwɛ na wɔte bi bɔ, ne yɛatɔ kwadu ntima, ne yɛatɔ bɔɔdeɛ, mankani, ne yɛde apete kookoo no ase, na ɛgyegye ne taataa nsuo na ɛwowɔ mmɔreba ne ayi no, na ɛgye nti by 4 years no, na kakra na aka na ayɛ na aka asi anim. Ɛno na wɔn se. Na wɔn adwene pa sɛ ade na wɔn yɛ na wɔn twitwa Ɛhɔ no, Anthony nom de ma wɔsɛ wura mu twitwa kookoo no sɛ ɛyi baabi a fɛs na ɔde ma no. Ɛmmɔ ɛmmɔ nti owura kwaeɛ no mu ɛna na ɛbɔ nti afa sɛ ɛsɛ ɔsɛ 16 bags aburo kwaeɛ mu hɔ no. Na ɛnam sɛ na yɛsɛ wɔtontɔn bi. Ɔno deɛ ɔntumi ntɔn. Ɔntɔn bi. Okay. Sakamu deɛ na ɔtontɔn. Okay. Mi twa me ho aba sisi a. Sɔfo Julius nkyɛn no. Mhm. Aha. Enti ɛyɛ sɛ wɔn de tuu ma na maame no se yɛn yɛyɛ Yehowa adansedifo. Mhm. Ɛnyɛ pɛ nti na yɛbɛsɛe nnipa. Na ɔno a nneɛma a wayɛ atia kurom hafoɔ mhm. ne nnipa yaw a wɔn de akasa abɔ ne dua adomedome no ɛno ɛna ɛyɛ ne saa. Na papa bi a ɔka so ɔkɔkyee n'akokɔ. Akokɔ a wɔbutu kosua so, ɛno deɛ Adam na aka sɛ akokɔ no deɛ ɔno ara na ɛkɔkyee no a, akokɔ no nhwane nkɔdaa yi o, ɔnhwane nkokɔ mma yi, na wakɔkye maame akɔku no awe. Nti akokɔ wura no baeɛ no, abufuo no yaw, nti nkosua no a ɛda hɔ no a ayɛ waste no, deɛ eh, nkosua no deɛ ɛne afa mma. Afa mma. Nti wɔn sɛ papa no fa a, na ɔde abɔ da ho. Na wɔkasa, wɔfa kosua no, akokɔ ba no awu na ɔde abɔ dan ho na ɔde saa akɔyi sɛ nkosua no nyinaa wɔsɛe ne nyinaa ɔde boro akwadaa yi dua. Papa no nso yɛbɛhu no hia na kura hɔ no ɛnyɛ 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 kwan ketewa. Mm-hmm. Ti ɛto ara ne ɛse daabi asɛm yɛka sɛ yɛbɛdi akyira nnipa a yɛbɛkɔ wɔn so kurom a yɛnkɔ nnɛ kurom a so baabi anu a yɛbɛsra ada na adeɛ kyɛ yɛatoa so. Daabi. Na afuo wura hyɛ kaba na ɔkɔbusa ne hwɛ so ni ataade eti ma kyɛ sɛ na ekurom hɔ no obiara ni hɔ a wɔbɔ Adam din papa not a single person yɛkɔ no koraa boys boys bi a ɔyɛ a wɔn hunu ne papa ɛy wo ba ne ni wo ba ne ni papa yi tumi kasa saa na ɔsu sɛ me ba yi. Me kurom a mebaeɛ, ɔkyerɛ baabi a watena, asogyafoɔ ne wɔn atena yɛ adwuma, baabi a wakɔtena kɔte koko, bɛ ɔnya asɛm da. Wɔkora wɔba kuro no mu a, wɔakora pɛ sɛ ɔmɛtena ne fie firi. Obiara pɛ sɛ papa yi mɛtena ne fie firi. Papa yi kasa no nsuo ba tata. Wɔsan bɛtea no. Adam papa yi kasa. Wɔpɛ baabi akɔ no a yɛto yɛkɔ pa kyɛw no. Wɔsɛ bɛyiyi wɔ papa no wɔn nsakyerae. Wɔsɛ wɔmfa ne maame ase. Yɛmfa sound no ntum. Makɔtena Tito, makɔtena Ho. Na wɔn nyinaa mekita wɔn nyinaa na ɛnam o. Wɔn maame ne wɔn na gyina na ɔno koraa nyɛ akwadaa. Baabi a medu biara so menhae fie da. Firii. Obi apere sɛ menkɔtena ne fie. Na saa tan so ahoɔden so wɔ hɔ. Ah, me sɛ, sɛ me ne nkurɔfoɔ a moyɛ adwuma no, ayɛ obi anwa ne me nkɔɔ sukuu. Nti me ne borɔfo no nyinaa kasa. Sogya ne me ne no ayɛ adwuma. Saa nkurɔfoɔ no, Jack Jack paa, saa sɛ Isaac ɔyɛ mo dwuma wei bi. So banya, wɔn nyinaa abusua, wɔn koko fo ama, me na meyɛ no. Menyɛ nna da. Menim deɛ nti akwadaa no abɛgyina me so ha me Kumasi ha saa, menim deɛ meyɛ no. Aha funu a, wodidi kora ntumi ndidi. Woda a wontumi nna. Adeɛ bɛkyɛ na okum ato. Nti monya frɛ koa ne saa na menkuma ayɛ hyew sɛ makoma mu. Adam yɛ o. Hwɛ maame. Ne nsa ne porɔ. Ɛkasere na ɔbɛnya na ayaresa. Mede no kɔɔ serɛ sea na ɔnkɔ agye nneɛma wei na me papa kuma no bɔ fuɛ. Kɔfa fom ne nam nyina na ɔmo bɔ fuɛ de ne sane. Obi a yɛde wo kɔ ayarehwɛ na wo nana fon na wakɔ yi. Akokɔ nhene ɛ mba wo kura wa ne tua sɛ akokɔ no hene. Wasan kɔ yi kɔkɔ maame no ayɛ nkwadaa sa. Papa no bɔ fom ɔyi kɔkɔ ba para. Ɔna ɔyi kɔkɔ. Ne nyina ebenya wo. Ɛnyɛ pɛɛ no, ɛnyɛ pɛɛ no. Na saa maame no, saa maame no a medi wɔn ba a ɔba maa wo no, me maa Akokɔ na akokɔ na. Binom sɛ mefa wɔn da bu nkɔ court. Na me sɛ dabi, na meyɛ akɔntoni. Menkɔfa obi nkɔ court da. Akyena menim deɛ ɛbɛsi m'akyi. Mm. Deɛ ɛbɛka bom na mfi akwara yare ɛnna ɛhia me. Nti memfa no nkɔ baabi a. Yɛsi egye no no ɔmo Ana ahwɛ mepɛ yɛ da no. baako koraa mpɛ sɛ sɛ wode Sɛ- aboa no kɔ osire mu kɔ sɛ na ne ho Da ma mabrɛ. bi ɔmpɛ sɛ yɛ hwee. Papa na na ne nti wabɛboa wo. Ɛwɔ he? Ɔmo a. Ɔma hɔ. Ɔmfie no. Na me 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 gyina mo akyi yam sɛ yɛyɛ abusua na mo deɛ mo akɔda na akɔda nse wɔn nkɔtɔn no saa si di ti nso a ɛnyɛ akɔda papa a me na yɛ no. Na obi ka kyerɛ wo sɛ kɔgu maame anim ase. Na mo mo aba yɛ ne saa bɔ na si deɛ mo sɛ akɔda no kɔ kyi ne deɛ aba wiase yɛ bɛyɛ dɛ yɛ papa a ware yɛ no. Anyɛ asɛm nyina ka akwadaa wɔ wɔdi ne maame ne maame baabi a ehu no kɔ ɔde ɔde di ne maame wɔkɔ tena hɔ ɔsɛ ne maame twa so wɔn maame ne ka ma ɔsɛ ne maame twa so da wɔka hɔ nkɔfɔ ba hɔ no nkwadaa no Um, yɛgu so um, na yɛbɔ mmɔden ase yɛbɛfrɛ Anthony. Yɛfrɛ no ɔpekee, wogyina so ano ɔkatee no, nanso sɛ wofrɛ bi ma Anthony adum ne phone. Na sɛdeɛ Adwoa Rose seɛ no, na ɔsɛ da biara no, daa bere koraa dabrɛ no wɔhwɛ because ɔtaa hwɛ paa. Nti wotumi hu sɛ no wɔhwɛ nti no ɔmpɛ nkwasi asɛm nti wadum phone no. Eh, Pastor Julius Akwaaba, eh, Koko Akwaaba, Evangelist Akwaaba. Yeah, na. Akosi atɔpa. Gyengyeng. Akosi atɔpa. Gyengyeng. Akosi atɔpa. Gyengyeng. Akosi atɔpa. Gyengyeng. Gyengyeng. Atɔpa deɛ hia o. Ee atɔpa deɛ hia. Sɛ ni yɛ bɔ fiada enyimire o. Aa na sɛ. Sɛ mi wɔn aka. Fiada kosi fiada anɔpa yɛ di foforɔ. Na na dɛ. Ɛna fi fiada nondu. Ɛde kɔsi 12 no ɛna eyi so aba. Na how will you know sɛ na yɛ mi fiada. Nipa na ma nipa na ma fiada ba. Nipa na ma na osi abɔnten nipa na ma fiada ba. Ɛna aso choose ne home da. Aa obi achoose ne home da. Ɛna ɛna sɛ wobɛyɛ wo yere biribi a sɛ wɔ tirim. Ɛwɔ tirim. Ɛwɔ tirim. Ɛwɔ wo yere wɔ tirim. Ɛwɔ tirim. Bɛdu yere wɔ tirim. Ɛwɔ tirim. Ɛwɔ tirim. Enti wei apue yɛ tiri mu. Ɔne wanka ankyerɛ yɛn. Wei nka woka kyerɛ yɛn ntɛm a. Ɛkɛ no ano. Akosi atopa deɛ ɛgye yi. Ɛgyengyen. Akosi atopa. Ɛgyengyen. Wei bra saa brand name wei deɛ ma. Yɛn hwɛ sɛ Kumasi Kumasi mɛ mu ha obi aba ha. Ghana mpo bi obi ani ha. Obi aba ha o. Na wonim wɔkyerɛ mi mu o wɔsɛ ɛnyɛ nnɛ o ɛɛ akosua atopa no ɛnyɛ nnɛ na wɔde sie yɛn. Ɛyɛ household name. Ada wo nam ana wo bu pa. Nti sɛ wei mɛmoa ya waka akyerɛ me nti ɛda ne so dada na na wanka nkyerɛ yɛ wɔde asie yɛn nhyia na ɔtwɛn mmerɛ mu a wɔde wɔde atopa no bɛsɔ soɔ nti walankye atopa no nti afei deɛ yɛtumi ɛnam sɛ ei ɛna nso huhu dadaada yi nyinaa atopa no sɔ so na wanka. Ɛneɛ nansa na ɔbɛkasa agye sɛ obu atopa no bi kyerɛ yɛn. Pɛpɛɛpɛ. Na obu atopa no bi kyerɛ yɛn a ne yɛagye atum sɛ yɛbɛfrɛ no atopa. Atopa. Nti me nti miss atopa. Na gye ɛdɛ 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 ɛdɛ. Miss atopa. Na wayi wo bra na ɔwɔ trifle so no wate sɛ yɛfrɛ wɔ atopa. Onyante. Na miss atopa deɛ. Awurade Nyankopɔn o. Yes, I can't think far. I can't think far. That's good. Atopa. Who are you? Uh, what are you? O ba bɛ kyerɛ mu. What are you? O de yɛ bɛ kɔ o de yɛ bɛ kɔ lectures. Ah, o de yɛ bɛ kɔ lectures ma because miss atopa de akosi atopa ne miss atopa. Nti wo pa atopa ahwɛ a ɛyɛ ano wahwɛ ɛyi Ezra dɔ nkɔmɔ Friday biara na you 10 pm ɛde kɔsi 12. My God. Nti wo hwɛ a no wa mɔtam. Yeah. Ɛta mmiɛ no ebi wɔ hɔ. Ebi wɔ hɔ paa. Wabɛbɔ w'adeɛ, ebi ni wakɔpɛ bi bɔ. Ismael, efi ada bi akua mɔ ne tam wasa wakɔ. Asa waba. Ɔbɛ pipi akua. Ogyina nkyɛn ɔmo sɛ bi ase. Wosɛ ne ho ayɛ ne yii. Nti wɔ akua bɛ mɔ tam asa wakɔ. Wayɛ mpa asɛm. Ɛyɛ piapia bi abɛgu akyire hɔ ma yɛ. Sɛ deɛ ankyɛ deɛ mpa nyina. Na sɛ sɛ nti ama na adwene nyinaa sese o. Adwene asɛe. Ɛneɛ wɔ hɔ saa na wafrɛ Pastor Julius ɔsɛ yes. Sese dɛ maame wei na mepɛ sɛ meware no. Abo yɛn ti hɔ. Hwɛ. Ayisma ba bɛ sɛ ɔbɛka sɛ owura sɛ papa mɛsɛ yɛ sɛ. Sese kwaku bɔ nsuo yi wotwi mu tan mepa aberanteɛ mepa aberanteɛ deɛ ne ho nsuo si so. Ɛsɛ nkogya nkɔyɛ nana ho ade. Ɔsɛ sese. Sese sese de no. Wahu, so wahu, ah, program wei baa soɔ, so wahu. Afei ni ɛsitati o, Friday ya ni ɛsitati. Friday wei ya ni. Ɛsitati ware mmerewafoɔ. Ɔware mmerewafoɔ, wɔpɛ mmerewafoɔ. Sɛ sɛ wɔpɛ sɛ ɛyɛ sɛ mi mi pɛ mogya mono. Na kyerɛ sɛ mi de ayɛ. O de ayɛ wa adeɛ. Mi de ayɛ maa adeɛ. Mi pɛ mogya mono de ayɛ maa adeɛ. Nti wotwi wo mu tan kwaku bɔ nso yɛ ready. Me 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 se. Record no me na mɛsɛte bi. Meware akɔkora baako ne maware aberanteɛ baako. Enti wotwe wo mu tan a mede ne ka ho. Saa mmerɛ yi a wasi wafa mpanimfoɔ mmienu mentumi ntwe wɔn ano ngu fam. Asɔfoɔ wɔn nso yɛ ɔfɛrefoɔ. Wɔn nso yɛ mefɛrefoɔ. Wɔn yɛ mefɛrefoɔ hwɛhwɛ wɔn hu baabi a mehyɛ no. Meka no nso ɛnyɛ yie. Dabi nti meka no a ɛnyɛ yie. Enti nkwadaa no mo nyinaa mo nyi ntum wate momfa papa a ɔyɛ aberanteɛ ɛno ano no yɛagye atum wo so woasɛn aseɛ o wobɛba bi sɛ mo so moasɛn aseɛ ɛno ano no mawie asɛm bɛba o asɛm bɛba asɛm bɛba asɛm bɛba yɛahyehyɛ awie yɛwie Ɛne ɛkorɔ no. Papa yes. Sɛ sɛ deɛ mpɛ sɛ meware ni o na ne sɛ dɛ ne sɛ Upo mpo yɛde aka ho. Pastor Julius Akwaba. Abɛgye osu aburu. Koko akora bɛyi. Ɛnna ebi sɛ ɔmo ama adwuma. Ɛnna ebi sɛ ɔmo ama adwuma. Eyi asɛm bɛ kura ni abɛ wiase sɛ adwuma bi kura na ayare a ntumi nɛ. Ɛni sɛ mi tena so a mi bu yɛ. Ee ada okɔ dana. Atopa ni yɛ infectious. Maame awia bo wate. Ee mi mi Mr. Ose Tutu. Mr. Ọba bi a waduru bi asan bra. Na sɛ deɛ na sɛ deɛ adwuma no asi asoa no na ahyehyɛ ne ho no. Ɛdi agye sɛ mmaa moses ano bi kɔ mmarima nkwa na ɛtena so nti ɔbɛ bi a ɔbɛtena so bi atopa ne yɛ infectious. Aba nkurɔfoɔ kɔ ho. Ɛgye wɔ adwoa yi. Wohwɛ wohwɛ nneɛma ɛkɔ so na aba nkurɔfoɔ kɔ ho na ɛnɛ adwuma bɛyɛ adwuma. Asɛ tutu. Masrɛ su yɛnkorɛ. Wobɛsrɛ su ampa na sɛ bi a mesa atopa mu abɛgye adwa ha deɛ wonsrɛ nsu sɛ. Adwa no ayɛ infectious. Tena so a na obubu. Ɛyɛ Friday mu ba mo nsesa no. Na adwa da meme ba na ɔma sesa no. Ɛsɛ a wotena mu ano ada ne akɔkɔ. Mebubu akua hwɛhwɛ me. Sɛ na wanwa. Pastor yɛ kɔ a. Ɛna wɔn sɛ all of a sudden atopa atopa bi yɛ guy. Etumi abɛgyina wo mu a wo po kɛkɛkɛkɛkɛkɛkɛkɛ wɔ akonnwa yi so. Akonnwa no o. Ɛyɛ da yɛ. Bɛtɛrɛ mu hwɛ. Na na Ghana na Ghana no beebi a yɛdu na nkasa ɛm sɛ sese na atopa na ɛrɛ ni o. Bɛtɛrɛ mu hwɛ. Wa o ma atopa wa o ma atopa bu. Woyi fira abrabɔ mu ɛnyɛ yie. Ɛnfa ho. Ɛmum de wɔ studio so wɔ yɛ nsɛnkyerɛ. Ɛnfa. Ɛka ho. Okay. Yɛmmra yɛ maame yi so. Adwoa Rose, asase yantam bebree, nipa baako mmienu agye abɔ so. Anthony tie yɛn, ɔmaame yi hwɛ yɛn. Yɛn di atɛm so yɛmfa. Yɛmfa no ho. Ɔpɛ ɔnka deɛ ɔbɛka nokorɛ deɛ yɛbɛka kyerɛ. Na ɔno akora mmerɛ bi yɛka bi kyerɛ no nti. Ɔno maame ɔbɛnyina wayɛ careful. Ɔno maame ɔba yɛ yɛtwi mako yɛ no ho ase nyɛ na ɔsɛ ɔkɔ ɔkɔ hu sɛ ɛka nokorɛ no ɔno wasan ba. Ɔnkɔ nipa deɛ ɔho wo ne ne san no wama no ahu nokorɛ a ɔkyena ɔkɔ hu nokorɛ no ɔbɛhu sɛ woyɛ nipa bɔnefoɔ. Ha nti adwuma no a yɛyɛ no yɛbɛka nokorɛ akyerɛ me Anthony no menim ne nipa ban deɛ but ɔho sɛ Ɛyɛ a na metaa ka sɛ, suban bi wɔ hɔ a ma woda no adi a, bɛye sɛ obi kyɛn ɔbɛyifo a, ɔkyɛn nea ɔde kyɛn wɔn sɛ bi anadwo otuo. Ɔkɔwe nam. Ɔkɔwe nipa nam ne ade a. But saa suban woda no adi a, ɔho. Maame mo ama no abra, ɔne ne bra yɛ ama sese nipa yi kura wabra pere agyapadeɛ kura firi mu agya hɔ kɔ. Na wo no yɛatew de ama wo. Na ɛyɛ sɛ maame no hu sɛ saa ababaawa yi ɔbɛha adwene nti ne ɛmene ne kan nyini deɛ mfiri so that ɔnkɔfa amaneɛ bi ama ɛno mpo ni ɛno koraa ni na yɛ sɛ nka ogyae na nka ne nyinaa bom bia ne nka ɔbɛkɔ so papapapapa Kɔ ɔ na yɛwɔ bi wɔ abusua bebree mu hɔ a musua musua bebree wɔ hɔ a bɛnyɛ ɔbaa baako bi bɛrima baako bi a watoto ne nneɛma nkwasi asɛm nko a na asɛm bi anfa kurom ne ho sɛ pupupupu ne moma dendendendenden na ɔdi nkwasi asɛm abusua mu na ɔdi nkwasi asɛm abusua mu pupu kyɛ sɛ wowu baabi a wonte aseɛ ɔn agyapade na nipa sɛ ala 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 na sɛ confusion si studio asa eh, confusion aba ha yɛ basa ebi ebi nkyɛke yɛ mo ma ɔyɛ wa ɛna confusion ayɛ basa wɔ studio asa si yɛ mo ma na na ase purupuru na wante aseɛ wedeɛ wedeɛ mo mo ma ne purupuru ne nyinaa na sɛ mo ma ne purupuru na ka atwo bi aka atwo agyapadeɛ nyɛ ɔno a na abere ne mogya ni oh. ayɛ no ɛno yɛtumi ɛsɛ wosie fo ma metwitwa wɔn sekan hmm. ato ne yɛ yɛde ne hyɛ wɔn nsa ho hmm. meka no kwa so yɛde ne hyɛ wɔn nsa ne ho egu nsu gu nkra hmm. woyɛ bɛbusa no na ɛfo mu nso wontumi nsi ne ho kwan na nsi ne ho kwan kyena ɛna yɛne wɔka no wɔde ka bɔ dua na makɔ dane o ɛne yɛde yɛyɛ nturufo so nkɔbɔ dua o na sɛ ɔte hɔ yi mehwɛ ne mɔma so a ɔnya ɔbɛsa abɔ foforɔ mehwɛ ne mɔma so sɛ de ɔsisi no a ɔnya ɔbɛsa abɔ foforɔ nti sɛ wo sɛ wobɛsi ne kwan wobɛtwitwa no deɛ a ɛne yɛ ɛne ɔde wɔatwa so ɛne na metɔ nka sɛdeɛ wɔn adwene mu no ɛne ɔde bɛdi mu wate ɛne ɔde bɛdi mu gɔma me ɔte wo nyinaa no ɔnya foforɔ abɔ. Na yɛn a wɔde yɛn because na na ɔbaa yɛ sɛ yɛsi dɛm no ha no ɔna yɛ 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 nimu fɛreɛ ɛte sɛ wɔn ntoni sɛ ɔbɛgye fo no akɛntɛn so deɛ ɛde na meka kyɛw biribi wɔ n'adwene mu ɔde wobɛyɛ wɔde wobɛyɛ no wɔ kwasia sɛ mmerɛ mmɔ bra na mmerɛ mfa mogya ɛnyɛ adwumaden na nsɛmfo ɛna yɛagye abusua kɛntɛn so ɛna wɔdɔ wɔdɔ fuo wɔdɔ afuo atɔ wɔdɔ fuo Asase no wɔbisa bi boɔ da. Ɔhene ma n'asɛn krataa ma wɔ afuo ho. Anam so wante saa. Yɛ mo kɔgye bɛ yi a mo fi sɛ mo deɛ wiase nyinaa yɛmfa nsoa mo. Sɛ yɛn no bɛyɛ ama nkurɔfoɔ aboro mo bɛyie ɔmo mante mo mɛyɛ kɛse. Saa bere kuro a wote mu obi aburo bɛ yie. Ɛnyɛ wɔn a wɔn nam so daeɛ suban naa na wɔn kyerɛ wɔn. Suban bi wɔ hɔ a Woda no adi a obiara tumi ka sɛ ah wode ɔbɛn bonsam paa. So obi akɔ na ɔbɛyɛ nkwa wohu no ade ban sɛ yɛ tuntum sɛ yɛ kɔkɔɔ na wohu yi ɛnso wɔn ne yɛ osu ban na yɛde tetetete mmusua wɔ mu sɛ wogya abusua mu na wɔn abɔ abusua no sɛ eto ebegu enwu ebɛyɛ enye yɛ wɔn mfa ho agyapade no kɔ yɛ sɛ wɔafiri wɔn nsa maame no ɔkɔ osi kɔɔto hɔ koraa da kɔ sɛ ɛnɛ ma bɔ pete asɔre na deɛ ebi ne wɔn akyi nkɔ ɔmfa ho. Sɛ afunu no ammɛyɛ mo deɛ bi ma ɔno yɛatene deɛ ama no ɛmfa ne ho ah. nti mo a moaka no mobɛwu a monwu mobɛsɛe a monsɛe afunu no sɛ abɛka mo nsa deɛ a mm. sɛbi nyansani moma dendenden deɛ aba bɛgyina wo sɛ bɛprɛ sɛ me me deɛ me me moma no ho me deɛ me nso mehu no nso ɛmmɔ ho a ɛmmɔ ho sɛ meka na moma moma saa oh. Oh, dabi adi ɛ mo sɛ mo nim sɛ ɛ this week last ne last week ya yɛ yɛ ka the same thing the same asase the same mm. adi na mo yɛ saa adi na mo yɛ saa mo bɛ abusua mu a mo mmerɛ mpɛ mo ara mo deɛ akwadwofoɔ mo mpɛ brɛ nsanomfoɔ aboroboefoɔ ɔsi ɔsi liwifoɔ mm. mo mmerɛ mpɛ mo deɛ yanom bɔ bra ɛde mo bra bɔtoɔ sɛ yɛbɛsom nyame abɔ bra ɛnyɛ agyapadeɛ a Wɔn mu awu kura yɛ nyɛ nfɔm nkɔhyɛ mɔkyere kwa no yɛ nya te nkra sɛ akɔsɔ akɔdwo ɛkɔ wɔgye mu o yɛ nya te wɔgye mu na nkɔfɔ sate sesa ne ntoma ne yɛ sate sese kookofo po dodo sɛ tiri dɔɔ ne yɛ sate sese na na kaa no kura na taxi driver no deɛ no abantɛ mo fɛ no nfa mi si hɔ na mo deɛ mo mmerɛ mpɛ mo deɛ wiase mo baɛ. Na na se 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 wowu a ne yɛbisa no na ɔwɔ biribi kakra. Yɛn na ɔwɔ ɛne asase no wa ɔyɛ agyapadeɛ bi deɛ kakra. Ma hɛ ayi ayi mɛ ba baako ɛna sina ɛna ne kunu firi mu ne kunu no nso yɛ ne ho style style saa tenten gram animuonyamfo ofiri mu na saa beebi a wɔn te siesie ano. Ɔbaa no maame fie. Ɔbaa no nyame maame no nyame ahyira no mm. na ɔde ama ne ba no sɛ ɔmo kyɛ na ɔde ne kunu abɛtena hɔ. Mm. Ɔde ne kunu bɛtena fie hɔ a saa abusuafoɔ dwen sɛ ɛyɛ bɛrima no ɛna ɛsi fie. Yɛbɛgye. Owu yɛ no yɛ paagye fie no maame sɛ mo paa mo mmra. Sɛ mo mo sɛ mo yɛ mmarima mo wɔ dua a ɛtumi pagya ne mu a mo de mo mmra. Ɛsan wɔn anim a. Mo de mo mmra. Ɛde yɛn nsa Ɛna sɛ no dɔboro mo mo twu. Ɛna yie no ɔmo ayɛ no sɛ turo kaa. Ɛɛ mo nya ɛ mo nya no turo kaa o. Mɛ bɛ nfɛ Mo nya no sɛ yɛ ɔmo ɛna sɛ ɛna sɛ ɔmo na ɔmo de hyia. Ɔmo sɛ ɔmo nya yie nka ɔmo kɔ Ɛnfa wo ho. ɔmo fa no nkɔto bɔɔla Wɔn so. bɔ ba yɛ dwa wɔn fa ho. Ɔmo sɛ ɔmo nya ɔmo fa no nkɔto bɔɔla To so. hɔ na nkraman nkɔwe. Ɛna na mo yɛ saa. Mo bɛ tena busua mu a kɔ soro mo fo nkɔ ɛ fa so bie ne mo so. Na sɛ ɛyɛ ɔne ne yere no koraa na wonim berɛ a wɔne ne bra yɛ a wɔne ne yɛeɛ. Ansa na wɔn yɛ. Sɛ yɛ ɔno ne sɛ fɛrɛ sɛ sɛ yɛ wọ́n yɛ nfa sɛ sɛ yɛ bɛrima no kura deɛ na ɔbaa bi na ɔda butu no so nya ahoɔden ɛna ɔbaa bi na ɛma no mɔwura na ɔbaa bi na ɛde ne nimdeɛ ne nyansa bɔ ɛde asɛm kura no bɛfa de akɔ. Bɛbɛgye akɔ. Ɔbɛwu nkɔ wa. Adɛ wɔbɛtɔ abusua asase na de kɔsi fie. Yɛ wodwi wɔn ho. Wotumi twe sáré mu obi sɛ hwɛ yɛn nipa ba kura kura yɛn mu bi ti a yɛn fɔ bi agya pade nyɛ hwɛ obi nso ani abere ma di agorɔ. Ɛka wɔn kɔ no wɔ ɔpɛ ɔpɛ kwan ama wawu. Wɔbɛfa afa na adeɛ kyi a wɔdurɔso a wɔdurɔso ɔte ɔtumi kura afrɛ yɛka kyɛ ne sɛ wo ho mfa wo no nyɛ sɛ wɔbusa sɛ wo ho te sɛ yɛ o ɔtwe wawu a na wadiri nika aduru hɔ na wabɛkyɛke wei wei fɛ si hɔ media. Na odi kan Wo no sɛ wo no deɛ wowɔ no nyina wɔ no wɔ wodi ka sese deɛ ɔpɛ wɔ mu nanka na ɔte aseɛ kora na ɔbɛsra wayɛ ahwɛ deɛ ɔyɛ nanka ɔte aseɛ ɔbɛsra wo kora wowɔ ama no deɛ wopɛ no ɔsɛ na na wei sese oh na wo na wɔnya yɛ dampa so a mo ɔtwɛn sɛ ɔbɛsɛ ɔbɛ fie wɔn wo te ase kora wɔn gye na wɔnya yɛ yɛ akɔdu kɔnfa no gye D1 wakɔ D2 the third kɔ D3 wɔn ɔtwɛn sɛ ɔbɛsɛ bɛ fie dabi mesi wɔte sɛ D3 a na wɔfrɛfrɛ ɛyi ɛ me sista ewu o. Ɛbi ka bɛrima no ɛ wawu o wawu kɔfɔ n'akyi wawu dadi tɛrɛ wonya ngu yɛ wawu dadi ɔdadi tɛrɛ wɔku na wakɔ na wabɛfɛ japadeɛ na sɛ wɔn nso ɔba wiase paa sɛ ɔbɛtena wiase ama obi ewu ama na japade na abɛfa kyɛ sɛ wɔn nso wɔagyi mi kyɛ sɛ nti woba wiase no wo nua no ɛsom bo kyɛw sɛ wobɛtumi ayɛ biribi ma wo abɛfa ho nti wode wotumi yɛ biribi ama obiara wode nyame ammɔ wo sɛ wamfa biribi papa bi anwia wo mu wode sɛ bi nyansa yɛde bɔ bra kora wonni bie adidi ata na modi mu ho no sɛ wobɔ bra saa deɛ wopɛ sɛ ɔka kyɛ wiase nyinaa sɛ wo wo nso woammɛ wo so ammɛba mfa so ama nipa biara na sɛbi aboa mpo kraman ka abɔ no sɛsi a wɔkyerɛ ama wode wobɛhu ah, mese yɛtwa yɛyi yɛ nea abom no ɔyɛ nkɔ bɛhunu kraman kɔ ɔyɛ aboa o na wɔbɛkyerɛ wiase sɛ nipa mu a nipa mu a na wo so ama mfa so a na yɛntɔ nwom mfrɛ wɔn wo daakye na abɛhu mm. mede metu antonifo mm. ma afunu yɛ no dea mm. ɔnteɛ no ase tu maame ne ho gu nso gu nkra yɛ wusa no afunu so ntumi nsi ne ho kwan ne nsi ne ho kwan kyena maame no yɛwie a yɛhyɛ no kutupa ɔnkɔyɛ deɛ ɔpɛ so ɔkɔyɛ bia afunu yɛ dea antoni nkɔ no ɔne ne maame so nkɔkyɛ ne ɔne ne maame deɛ no because nana deɛ nka wonsi mu ɛbɛ hwɛ hɔ maame ase. Maako, ɛyɛ a mehunu mmarima bi a wɔpere agyapadeɛ pere agyapadeɛ a ɛyɛ a na wɔn ho yɛ me mmɔbɔ sɛ ah mehunu mmarima bi a mesi na yɛpere aa ne yɛpere ne yɛpere ne yɛpere abusua adeɛ ne yɛbɔ wuram Ne yɛ kɔte bi tɔn, na yɛde bi fa ha, na yɛde bi sene ha, na ɔmo ho yɛ me mmɔbɔ. Na ɛyɛ a na mebisa sɛ, yee nti wei mu ɔmo wɔ yere no mu nie? Hey! Yɛwɔ. Saa ɔmo sɛ ɔmo yere mu yɛ ɛnum nyansa na ɔmo tu ɔmo fɔ ɔmo nfa. Ah! Kwasiafoɔ saa na ɔmo po bi yɛ saa no. Ei! Na wowɔ yere a ɛsɛ sɛ anaa wowɔ mma a ɛsɛ sɛ wodwene kɔ w'anim no a obiara ani abere this time sɛ wɔyɛ biribi na wɔne n'abusua akɔ wɔn anim no, wo deɛ abusua deɛ na wopɛ. Obi obi tumi atena ase di 120 years. Ɔwɔ twɛn na mɛ wu wɔn afra gya padeɛ deɛ sɛ sɛ wɔte wɔn sɛ. Wote ei ɛnɛ wiase mmerante yi nyinaa ani abere na wobɛsi fam ha wei nam ha wei sere ha Wei yɛ sei, wei de wei hyɛ ha, wei de wei yɛ sei, obiara ni abere no. Ah! Obi kura pɛ mu Obi pɛ mu, ɔpɛ mu, me me si yɛde nneɛma yi twi yɛn ani ase sɛ yɛde twi w'ani ase sɛ ne yɛ pia wa, na ada wa nhunu to wura no, ɛka kakra bi so wa ɔde ɔde yɛ hyɛ adeɛ no mu. Ɛka kakra bi na nka ta no na nka nipa hyɛ mu sɛ wurudu. Because n'ani bra bere na wɔpɛ biribi ayɛ na ɔpɛ sɛ abrabɔ no ɔde deɛ ɔbɛtumi ayɛ no ɔtumi yɛ no na bɛrima katakyie brane na wɔsi abusua deɛ ma kɛntɛn so ma honho no abusua deɛ no a woyɛ a yɛntumi mfa nya wo ankasa no yɛntumi mmɔ wo din sɛ da da a bɛɛ wiaseɛ no wɔani yɛ aboro Ne yɛbɔ wɔfa bi mu din ne papa mu bi mu din. Ɛyɛ de adea. Adeɛ a wɔn bɛyɛ sii hɔ nti na yɛbɔ wɔn din. Wotumi wura ha, wotumi kɔ fie bi mu, de kyɛm so fie sisi wei. Wotumi wura mu na wɔn akɔda na wɔn asɔre. Ei, yɛbɛsi yɛ papa adaworo oo, yɛ nana adaworo ma, ɛne yɛso yɛsɔre nya baabi yɛ dɛn ɛda. Da biara yɛkae no. Efie bi kura wɔ hɔ a wɔatwerɛ ne din Ai, agu ɛdan no agyapa yɛ. Wura hɔ a wɔhu sɛ asɛm asi ama Ɔno n'adaworo ma. Ebia da nwoma na wɔn firi yɛ kuraa kuraa ɛbaa Kumase wɔn ɛso bɛbɔ ɔbra no bi ɔno nso so ɔba no ɛyɛ saa nti akoa bi busaa ne papa ah da na wadamfo nie nti ne fie na esi hɔ yi ɔse ah ne fie na esi hɔ na ɔhwɛ ne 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 papa hwɛ n'anim mu ɔhwɛ a wɔtu ho bu sɛ ne ba no bɛka nkwasi asɛm akyerɛ no ɔda ne n'anim ɔhwɛ nipa ko ɛna ɔsɛ ah nti wadamfo paa no ɔse hann ɔse ah nti papa paa nti fɛs na aha asase na yɛ sɛn ne papa hwɛ no ɔse oo deɛ na wadwene yɛ obiara no fa ɔse ah nti aburusɛ wɔ nyinaa wadamfo deɛ ɔse oo ɔse ah ɛne papa so wadi nipa aborɔ paa o papa wadi nipa aborɔ paa o ah nti yɛ deɛ de na ayɛ no saa no nti wo wantumi antɔ ha asase yi bi koraa anto hɔ ɛhɔ na ne papa da ne n'ani ɔhwɛ n'anim Ɔno nso Kwadwo, deɛ wohunu sɛ nnɛ me no mantumi ammɔ bra no bi no, wo nso wo deɛ no ɛda hɔ. Ɛduru wo so nso, me deɛ mantumi anyɛ, mabɔ m'aborɔ. Na mmom saa nyansa no a wode aba no a wobɛbisa meɛ no, wo nso fa kɔ hɔ. Kɔ akyire ha yi ara, yɛtɔn bi wɔ hɔ. Asase da hɔ. Ka wo ho. Wo nso wo deɛ no, ɛyɛ fofo lɛ foo, foo. Ɛbɛduru wo ba so no, na ɛno nso so kɔ n'anim. Enti sɛ wɔn tɔn ne saa mmerɛ no, paapa, wontumi antɔ bi ansi yɛ hɔ no. Enti wo nso kɔ kɔtɔ bi na wo nso hyɛ aseɛ. Woantumi ansi koraa a, ɛyɛ asase. Ɛda hɔ ma wo mma. Ɔno nso ba no a ɔba abɛka no aka kyerɛ sɛ, ɛno nti na metɔɔ wei yɛɛ dɛn ɛtoo mo hɔ no. Enti wo nso bɛhyɛ aseɛ na bɛsi bi yɛ dɛn ɛsi so. Enti me nso mantumi ansi bi ɛma no nhaw. Wo nso fa akyire ha yi ara kɔ, ebi da hɔ na kɔ na kɔtɔ na ɛbɛduru wo nso wobɛwo wo deɛ aba no na ɛkɔ soro. Nti wo ba nso bɛba abɛbusa wo saa. Ɛyɛ saa na abrabɔ no teɛ. Ɛyɛ saa. Maame bi na ɛpereeɛ de sii hɔ a ɔde maa ne mma. Enti wo nso so wobɛyɛ ɛyɛ mo maame deɛ nka ɛtu wo maame fo. Maame ei, mesrɛ wo, ma yɛnyi yɛn ani mfiri hɔ na wopɛ manso dodo. Me koraa mebɛtoo woɔ no, wo ho nsɛm no a mereteteɛ no, maame, ɛyɛ me hu. Enti yɛtwaa wo deɛ maa wo. Ɛdeɛn nti na mma no dɔɔso na wo nko ara ama sɛ wɔayɛtwaa wo deɛ de maa woɔ? Ɛma no ɛdɔɔso maa no wu du. Enti me ba bɛtoo wo maame, wo nko ara yɛtwa wo deɛ de ama wo. Ɛdeɛ bɛn nko ara na na woyɛ wɔ abusua mu a yɛatumi atwa wo deɛ de ama woɔ? Na kyerɛ sɛ biribi ha wo. Na maame, wo ha adwene. Enti mesrɛ wo menkɔ wɔn deɛ ho. Ɛsɛ sɛ wogyina sekyere ka kyerɛ wo maame. Enti mesrɛ wo maame, yɛnkɔ ho. Aha, ɛma yɛnkɔ ho koraa. Wo deɛ na ɛda hɔ no, sɛ woannua kooko a, ɛnha adwene. Woyɛ kwadwofoɔ a me maame ne wo. Saa mmerɛ yi, nsuo totɔ, merebɛdua aburo. Three months biara, mɛdua aburo. Na mɛdua mmɛ, na mede afa mu. Na maame, woahyɛ maame sɛ, maame, mmɛn ho. Na wo wo deɛ, wo na wo sɛ hyɛ wo maame kutupa. Sese wo maame wanyini, biribiara nni hɔ a wo maame bɛtumi ahyɛ wo so da. Wo na ɛsɛ sɛ woka kyerɛ wo maame, nti mensi hɔ. Maame, wo deɛ no ara, meɛnkɔdi nkɔdidi so. Wo nsa antɔ ni ɛnɛ. Hwɛ, oh, wobae, wobɛte wo maame asɛm. Nso kyenkyen, wo nsa woda so di wo maame akyi. Nti adɛn na wobɛfa wo maame nsu? Yɛde yɛka nyansasɛm akyerɛ wo, na yɛka akoma pa mu nsɛm akyerɛ wo. Wo deɛ wohu yɛn a wobɛka sɛ yɛyɛ nnipa bɔnefoɔ. Aane, yɛyɛ nnipa bɔnefoɔ. Mmerɛ bi, Maame Rose bɔɔ dua, yɛka kyerɛɛ no sɛ, Maame, yɛmmɔ dua. Yɛkekaa bi kyerɛɛ no. Yɛkekaa bi kyerɛɛ no papapapapa. Nti na ɛnnɛ wɔdi ne mmirika sɛ de brɛ yɛn sɛ ɔmmɔ dua bio, na mmom ɔpɛ sɛ yɛde yie to yie. Mesrɛ wo, Anthony, Woretie deɛ yɛreka no? Ka kyerɛ wo maame na wo nso twe wo ho firi ho na wo koraa woyɛ nana. Ah, ni wɔn amansan a wo deɛ wo deɛ wobɛsi mu sɛn? Eh, wosi mu sɛn a wo ba aba abɛgye abɔ soɔ? Nti Anthony ei, tu wo maame fo. Wo maame koraa na ayɛ kintin na ɔgyina mu a, tu ne fo. Sɛ maame mebɛto wo no mante din pa wɔ wo ho. Enti mesrɛ wo fa din pa wie. Wo mmerɛ no aka no fɛ wie na Nyame nhunu wo mmɔbɔ ɛno ara no no because woduru age bi koraa anka ɛni kwan sɛ yɛde nneɛma nneɛma bi frafra wo me me nim ewiase koraa de woduru age bi a wofiri 70 kɔ 60 kɔ deɛ woyɛ ara ne sɛ wobɔ Awurade mpaeɛ na woyɛ papa nko ara na woyɛ papa nko ara na Nyame to ne nsa frɛ wo a woanya n'aban nkuku mu bi akɔto Na nsa mmerɛ yi deɛ anka ɛdeɛ bɛyɛ bie mu a, na woretu wo mma fo, woretu wo nananom fo. Saa mmerɛ yi hwɛ, wo na wohyɛ wo mma kutupa. Nti mesrɛ wo Anthony, wo na woyɛ panyini a wo so wobɛdwa wɔ bi mu. Me deɛ ɛduru nsaase so ho, ɛduru nsaase ne sikasɛm ho a, nipa tumi yɛ biribiara bi. Sikasɛm ne nsaase ho, nipa tumi yɛ biribiara bi. Yɛde no hyɛ wo nsa. Yɛde maame yi hyɛ wo nsa, ne ho gu nsu gu nkra a, yɛbisa wo. Yɛde reto hɔ, yɛ, yɛnya nhuu da koro mmɔɔ mu da, yɛnhu da koro nso mmɔ mu da. Kɛtrɛma nso mporɔ. Enti yɛde no rehyɛ wo nsa, ɔtu ne nan one, two, na biribi koraa yɛ no a, yɛde no gya wo. Firi sɛ wo na wode w'ano wei ayɛ dɛn akɔka. Ma no nyɛ afuo no yie, na ɔno na ɛkɔgyinaa muo, ɛkɔkoeɛ, ɛkoden. That time ɔne ne bra na ɛgyinaa muo, na modɔɔso, hwan na ɛkɔɔ bie? Obiara nkɔ bie na deɛ wɔpotɔ ama no afe wɔkyiri sɛ wɔde bom ah na aduru ne so na wɔbɛyɛ amo sɛ ɔyɛ akora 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 ne deɛ 64 years ɔyɛ akora wɔ he ah monyan saa deɛ no monyan saa deɛ no na ɔno nso so ndi ne berɛ so kakra na ɔmfa nyɛ afuo no yie wo deɛ wobɛhu sɛ sɛ maame yi sɔ mu a. Wɔbɛyɛ afuo no yie kama kama kama. Wohu sɛ seesei wɔn ani nkɔ ho o because obiara hunu sɛ ɛnyɛ ne dea. But wei wɔbɛsu no wie a, deɛ aka biara sɛdeɛ na ɔsi keka no koraa na m'ani agye kwa. Ɔse yɛbɛsan atintim foforɔ na kyerɛ sɛ yɛde bɔɔdeɛ tintim mu na ho nsuo no repagya no repagya no because afuo no ayɛ dɛn asɛe. Ɛnkane no mo nana ne mo maame na wɔte sɛn? Ɛnnɛ monhwɛ deɛ moteɛ. Seesei nso Nyame adom President Mahama aba ɔse wɔbɛtom. Enti sika no bɛkɔ soro. Enti wɔn de na moma no nyɛ no yie na mo sika nnɔɔso na wɔnkyekyɛ ma anuafoɔ nyinaa monnya bi anaa meboa yi sɛ yɛsɛ yɛbɛto mu. Yɛnya ntom. Yo yɛnkɔ yo ɛnna monhwɛ no yie na yo dada no koraa sika wom sika wom. Ɛboro ba ayi ayi koko fɔta wahwɛ ɛyɛ sika ketewa eti sɛ mohwɛ ne yie na motumi te 20 bags koraa motumi te 20 a because first na motumi te 200 na mote 20 a ɛyɛ sika sɛn a eti bɔ mo nfa nneɛma nni agorɔ na montumi nfa nhwɛ mo ho wohu sɛ ɛna na ɛkasa wɔ akra wɔn su saa Ɔwɔ yawdeɛ bebree yɛ dɛ wɔ ne ho adɛn na woyɛ saa monka abusua mmom na moyɛ dɛn a ɛno ara mu na moda monka abusua mmom na monyae sɛ motete abusua no mu wode saa na wo mma afa wɔn ho adwene Rose so mma afa wɔn ho adwene na Nana nso mma afa wɔn ho adwene na asɛe na mu akyɛ wahunu ne nua na ne bo afu wahunu ne nua na ne bo afu. Baako a ɔte fie hɔ no yɛapam no. Wahwɛ, wahwɛ. Oh, sɛsɛ mu tutu nkoraa yi nyinaa firi mu yi, hwan mu na ɛkyekyere abusua no ama mo? Mobɛhunu na egya dam, wei ne wei nka, wei ne wei nka, wei ne wei nka, na mode mo saa na mode kɔ. Mowu koraa yɛnhunu deɛ yɛnyɛ moɔ. Wei, wei yɛ na ayie, wei yɛ na ayie, wei yɛ ne deɛ, wei yɛ ne deɛ, na mo akyi ayɛ basaa. Ɛnkane no, na ɛnte saa. Yɛnoa aduane wɔ fie a, yɛtwa bi ma obiara bi di. Ɛnɛ obi ba koraa ewu a wonhu sɛ wokɔsɔ ne nsa akɔma no nsuo ne aduro de anom. Adɛn? Oh, momma yɛnyɛ saa na nipa nnua ne nipa. Why? Evangelist. Mama, Anthony wɔyɛ Santini. Santini ba. Abusua no nso yɛ Asantefo. Mebisa sɛ adɛn na Asantefoɔ koraa saa su esu wei. Ɛwɔ yɛn mu dodo. Ɛwɔ yɛn mu saa. Anibere su. Pɛsɛmenkomenya su. Anibereɛ, mani agyapadeɛ pereɛ ne ade. Na yɛkunkum nipa wɔ ho na yɛyɛ sɛ deɛ ɔredi anim yɛ gangaria no nso no, wohunu a na wagya ato hɔ pɔtɔɔ. Asɛm wei a apagya yi, Nana Akua bɛwie hɔ na mede hyɛ aseɛ. Ntetemu a afie wei ɛka mpa mu da. Ɛka. Wɔn sɔ bibia mu ɛbɛyɛ ka. Fi sɛ koro yɛ ni hɔ. Adwene baako ni hɔ. Wei ne ne mma hyɛ kokoa mu. Wei ne ne mma hyɛ kokoa mu. Nti fie no kura ɛde agya wɔn kura ɛsɛe a obi hu na ɔde ne sika bɛyɛ. Wodu Kwada so a, efie bebree si so. Egyigya sɛ ayi. Ne nyinaa ne mpaapaemu a bɛfie hɔ. Enti woahu sɛ me na mede sika renovation, me na mede sika mu ɛna aka hɔ. Anthony, me deɛ ketewa bi na meka kyerɛ woyɛ bɛrima. Bɛrima deɛ yɛpere fie agyapadeɛ a, gye sɛ bɛrima wagyi mi ɛna ɔpere fie agyapadeɛ. Bɛrima a wɔmpɛ brabɔ. Bɛrima a ɛ asɛ ɛma nipa sɛ ne maame kura wu a ne maame brezi a ɔne nua maa no bɛkyɛ. Bɛko ho. Ne maame pants ɔbɛyi ne deɛ. Wɔn osu no ɛyɛ akɔyɛ sɛ asɛ asɛ wammɔ brɛ bi ɛna wodi na nka wowɔ biribi bɛpere koraa na pere wo maame side ɛne wo nuanom no mpere. Ɛnde ɛyɛ wo maame dea. Yɛhyɛ dɛ twa maa no. Sɛ nti wo nua bi a ɛba ho a, wobɛtumi ama no wɔɔne sɛ woba a, mede sika bɛtwitwa wo. Na ɛnyɛ deɛ ɛda hɔ a ɛyɛ wo maame nua dea. Na woaba abɛgye ata w'ani ase aka ho. Anthony, afutuo na mede ma wo. Nantwie wakɔ man anka na ne dua kuta no. Yɛkuu no pɛ, hana malam no ɔwɔ no twa ne dua no toto fam. Nantwie mpo ne dua duru ma yɛnka ɛtwa to fam. Kɔmfo ɔkɔtɔkɔ kɔ mɔ kuro a mempɛ sɛ mɛbɔ din. Ɔkɔtoa no ekura ne yɛre. Nantwie no ankasa no. Ofiri ne maame yɛ mma na etua wo. Oduru ma yɛnka ne etwa to fam. Nti Anthony deɛ wopere bebrebe saa no mfa na ade kɔ. Wode yɛ dɛn? Wontumi mmu mfa mma wo mma da. Ɛna wo yere ntumi nya tumi nkɔ so nkɔyɛ afuo da. Nti adeɛ no a woyɛ no nyansa bɛɛ paa na wode yɛ saa adeɛ. Yɛbɛsrɛ woyɛ bɛrima hunu nyansa. Hunu nyansa na kyerɛ nkyirimma no sɛdeɛ nyansa si tie. Woyɛ bɛrima wɔ fie a nyɛ w'adwene sɛ wobɛpere fie agyapadeɛ. Ɛyɛ ɛyɛ mmaa no dea. Ɛna mmaa no nso koraa baabi a wodi no ɛmmɛn wo so. Ɛnnuru so koraa no wawu. Nti gyae ma nkwadaa mmaa na ewu mmaa na ɛwɔ fie hɔ na wɔn mpere saa nneɛma no. Ne gyae woyɛ bɛrima gyae to. Maame Anthony wo maame kasa kyerɛ no paa o. Ka maame a wanyina duru sei paa deɛ. Me ka ɔyɛ mɛko ni o. Ah, 64 years wanyini. Me ka asɔre bia wokɔ bi ɔkɔ mɛko. Maame panyini saa. Wankɔ Presby ɔbɛkɔ Methodist. Wankɔ Methodist ɔbɛkɔ Anglican. Wankɔ Anglican ɔbɛkɔ. Because wei maame panyini saa no. Wo ma no nwa ICBC wɔ nkɔ. Because ɔwɔ borɔfo sɛm ne adeade no mu. Na wankɔ Rome na ɔbɛkɔ Methodist anaa Anglican anaa anaa Salvation Army. Saa nsɔre na yi ɛna yipi yipi fɔ so kan. So no kan na wɔdi mu paa wɔ asɔɔdan mu. Na panyin a wanyina duru sei na wode mpaapaamu ɛto fie ansa na wawu akɔ. Baabi a woanyina aduru, wo ani kyerɛ wo kurom asieeɛ o. Enti nananom na ɛde nsase no maa mo no, nti wokɔ a amaneɛ bɛn ɛna bɛ sampa sɛ yɛkɔbɔ amaneɛ wɔ hɔ a amaneɛ bɛn na wobɛhyia wo maame sɛ ayi ama sɛ wai menim sɛ deɛ wobɛyɛ wo nuanom nti mehyɛ dɛ metwaa wo deɛ ma na ɛyɛ dɛn ne wɔsa gye ne nyinaa taa wɔ ase Ɛna ama yɛsrɛ wo, nsa da nsa yam, baabi a wadu no, hwɛ sɛ wobɛka fie no abom ansa na abɛwu a wawu. Obi nim deɛ ɔbɛwu agya bi di. Nanso yɛbɛsrɛ wo a, asɛ neɛden bi ne patapa bi menkyɛ sɛ wode ama sɛ woafa kyɛ na ayɛ sɛ sɛ di no dendendenden. So enti maame yɛsrɛ wo ana yɛsrɛ wo baabi a woadu no fa nka bɔ mu brɛ fie ansa na abɛwu a wawu anyɛ sɛ ada a bɛtwe yɔ wo nua bɛbia ntumi ma wayi ase o wɔn abakɔ ba na wɔn tete hɔ na wɔn hwɛ Antoni wɔn bu afu na wɔn aba na wɔn hwɛ Antoni Antoni na bɛgye ɛyɛ na taa n'ani ase ɔyɛ ne ma yɛ yie na na ɛyɛ ayɛ sɛ basaa nti ɛno mesrɛ wo mesrɛ wo Mesrɛ wo, deɛ aduru no, fa akoma pa na ka wo nuanom mma no nyinaa bom sɛ yafunu baako mu adeɛ ansa na wabɛwu a wawu. Na hwɛ a wowu ase na wote w'ani baako na wahwɛ deda a adeda wo na wahwɛ manso a asi fie hɔ a wokora wokɔ asɛm ado a yɛnyɛ wo. Peter nom sɛ deɛ ɛbɛsi atwe abaa hwe wɔ sɛ kɔ na kɔ si amɔkye ni o Peter ne Judas nom nyina hɔ hwɛ ɔm bɛhwe wɔ ansa na wa kyɛ sɛ nipa sɛ yɛde da na ɔhwɛ n'ani ase esu nko ahɔ hwɛ n'ani ase si a nkɔ na esu kɔ nneɛma a wɔfeesi no wɔn pɛ ɛkaa no nko na nko wasan aba abɛka sɛ mesrɛ mo monyɛ se monyɛ se ba na atwam na ɛka akyiri mɛsrɛ wara baabi a waduru no Wanyini. Fa nkabom bra. Kyerɛ kye kyeanto ne tiri ase na kyerɛ ne nyansa. Fi sɛ mo maame yɛ saa deɛ na osua. Menim sɛ wo na wa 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 wayɛ ne saa. Ɔno na wapi yes. Ɔhyɛ n'akyi na ɔyɛ ne saa. Nkɔ nkanto ne tumi nka nkyɛn ne maame sɛ woba mi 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 hyɛ wo mu mmienu. Me last man mama Anthony ɛyɛ threat o. Ɛyɛ threat. Mimi ne maame akoma report to police station yɛrɛ kyew. Yɛrɛ na akɔ report ami abɛkyew. Ɛyɛ threat. Nti gyina yie. Ɛwɔ kasa bu a efiri wɔn anum ba. Wɔn a wɔn kasa wudi koko akyi a baabi a wasɛm do bɛ gyina no wɔn pɛ mmara wɔ ɔman no mu mmara wɔ ɔman no mu. Nti Anthony mesa aba nso sua nyansa na fa bɔ bra. Na bɛrima a onim nyansa biara, ɔmpere fie agyapadeɛ. Maame da ase. Meda ase. Um, sika pa bɛgye atwa na kyɛ sɛ eh, atopa na yɛ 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 nkɔ yɛ nim. Ee, asɛm o mama. Ama sɛ wa. Me sister dampem ne. Ɛnɛ ne ɛkɔsie no ɔno nso deɛ ama sɛ wa. Oh, okay. But ɔno deɛ na ɔda bɔkɔɔ. Mm. Olivia deɛ na ɔda bɔkɔɔ nti kyerɛ sɛ mewie yɛ a na mm, me sɛ sɔre akɔ ɛyi dɔm no ase na yɛakɔ akɔtoa so. Mama ɛm ɛyɛ asɛm o. Me deɛ me no menya nka maame yi ɔnsan nkɔbɔ dua no yɛa na yɛtu ne foɔ sɛ ɔnaa no. Ba me de ɔmmɔ. Papa nyɛ hwee abɔne nyɛ hwee. Ɔte sese ɔbɛbɔ amena boro nson. Aba ɔbɔ ɔbɔ hundred metaa n'akyi. Hɛ mama ɛɛya o. Wohu sɛ ɔka asɛm bi initially ɔse yɛn nyinaa ne yɛyɛ baako ntetemu nnim nti ɛyɛ dɛn na aduru sei. Wo a wode abaa to kerosene mu de hwe wɔn no, maame no huu sɛ wo tirim yɛ den, wo tirim yɛ sum, enti na ɔkɔtwa maa no. Na ɔno deɛ ɔpere nyaa n'adeɛ koraa ɔkɔ. Na wo no a 80 hwan hwan years no, yɛnnim wo mfeɛ deɛ, but sɛdeɛ ɛsi kɔ no, wotwa mu 80, wo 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 wobɛ wobɛkyere borɔ. Adɛn na ayɛ saa? Na me paapa ɛɛ hwan hwan ne ba no din de sɛn? Anthony. Anthony. Anthony wo koraa deɛ wonsi mu bi. Wonka ho. Anuafoɔ no koraa nyinaa nnya nwuui o, nti wo koraa no wonka ho. Nti wo deɛ yɛmfa no sɛ sɛ wo maame koraa yɛntwa bi amma no ɛna ɔka wei ho koraa no a still wonsi mu. Still na wonka ho because still ɔmo ɔmo aka six, four pɛ na afiri mu nti wo deɛ hwɛ wobɛtumi ama ɔmo nyinaa awu da koro na woabɛfa? Wontumi. Enti deɛn nti na worepere? Enti wei nka me me ne wo a, wo maame deɛ na nka ɛwɔ sɛ ɔne no kɔyɛ. Wohu sɛ me metɔ meka sɛ ɛduru sei a, maame yi, wohu sɛ ne mma no, wote mu sɛ wɔn mpɛ sɛ wɔn de wɔn ho bɛwurawura mu. Me wohu sɛ meka kyerɛ wo sɛ me me maame ɔntumi nkɔpere ma me mmɛ menyɛ. Me saa deɛ no, nso ɛnyɛ obiara na ɛpɛ saa adeɛ no. But yɛwɔ obi wɔ hɔnom a wayɛ n'adwene sɛ oh gang leader, ɛbaeɛ a ahuruu na wadi kan. Ebia ni na wokɔtwitwa no, ɔsi mu abɛtwitwa. Paapa, ɔkɔgyinaa kɔɔto no, time a ɔkɔgyinaa kɔɔto ɔne ne brɛ repere no, Na wo wɔ he? Wo mpo ebi koraa ne yɛnwo wo. Sɛ ni a wo nso koraa na wo sua. Ɛna ɔkaa wɔ se sɛ anka mekɔɛ na anka mekɔ wuui a, mo no nka mo wɔ he? Saa mmerɛ nka wo wagye wo deɛ kɔ o, nka ɛmfaa ho. Anka ɔno na ɛde ne nkwa akɔ akɔgye asase no agu hɔ nti nka yɛpɛ obi a ɔbɛpere deɛ anka ɔno nso mma ɛna nka ɛwɔ sɛ ɛbɛpere. Ɔmo ammɛpere. Wo afiri wo maame deɛ mu. Na me mehu no sɛ sɛdeɛ ne bra no bɛwu ɔkae no ebia na ɛyɛ ampa, yɛnka sɛ saa. But sɛ ɔse nyɛ n'ani ano Because how come sɛ me ne wo na akɔ pere asase wɔ court na yɛde ama yɛn? Me maame nua mo mpo manfa amma wɔn, yɛde ama yɛn a, wo san ka sɛ mɛsan de agya maame pɛ ama sɛ wakuro yi ara no a wo maame se wɔnyɛ nti yɛtwa bi ama noɔ no sɛ Anthony ne wo sɛ saa na papa no bɔɔ din mede ama ama sɛ ɔne ne ba Anthony ɛna ɛm sɛ ɔbɔɔ baako kaa ho. Enti nipa korɔ no ara no a mo ne ɔma yɛtwa bi ama no na ɔha adwene no, ɔno ara na wo bra saa de akɔ akɔma no deɛ, then na biribi wɔ hɔ. Ɔho, nti adɛn nti na wei mu no woamfa na me ɛyɛ me ya, wɔ maame yi ɔnni nuhu o, hwɛ sɛ wo nua mpo ba wuiɛ, ɛmfaa ho, na asase ho na ɛbɛyɛ no dɛn? Ɔno ara ne nua o, ne nua ba awu, ɛmfa ne ho, na asase ho na ɛdeɛn na ɛbɛyɛ no? Me deɛ me mɛsrɛ wo maame, ɛna mpaninfoɔ no nyinaa ka no, woanyini, saa mmerɛ nka ɛwɔ sɛ wote hɔ na yɛbɛgye afutuo afiri hɔ, saa mmerɛ nka maame, me nana baa bɛ sɛ ɔsɔre anɔpa na ɔte hɔ nom ɔse mommra, na anka nana mo nyinaa gu ne nkyɛn, na anka ɔne wɔn rebɔ nkɔmmɔ, saa na na me nana baa yɛ yɛn, me nana bɛɛma mo nyinaa, wobɛba ne yɛn nyinaa agu hɔ ne yɛyi mfoni, aseresɛm, saa, wo deɛ ara no no, nka wo deɛ ne sɛ wote hɔ na wo nana mo abɛgu wo nan ase, Woma wɔn fotu, wotu wɔn fo, kyerɛkyerɛ wɔn nneɛma, wiase sɛdeɛ abrabɔ si teɛ. Na nyɛ wo na wobɛde mpaapaemu bɛba, ɛbɛma woabɛwuo na akyire no yɛabɛbɔ wo din. Deɛ ayɛ yi deɛ, ɛno ara na ade rekɔ o. Wobɛwu ama yɛaka sɛ ama sɛ wo ara na ɛde mpaapaemu baeɛ because maame sɛdeɛ ɔsi kyerɛ yi, na mpaapaemu nni fie hɔ. Wo na woama mpaapaemu aba nti mesrɛ wo, asase yɛde wo deɛ ama wo. Sɛ wo bra no mpo na ɛde maa wo sɛ hwɛ so o sɛ deɛn o seesei wo bra no wawu. Wo ara wo nim sɛ wo sister yi ɔmo na ɛkɔ pere gyeeɛ fa adeɛ no fa ɔmo deɛ ma wɔn. Sɛ ɔhwɛ na wo nso wo deɛ no wompɛ deɛ ɛneɛ fa adeɛ no ma wɔn na ɛneɛ wei na apɛ afa. Ɛnyɛ saa deɛ a Maame Rose mesrɛ wo me deɛ metaa w'akyi san kɔ bɔ dua no biom. Papa nyɛ hwee a bɔne nyɛ hwee. Asase no wobɔ nso abɔ no sɛ wo nko ara na wobɛtumi asi so wo deɛ wosi so a hwee nyɛ wo deɛ ɔbɛsi so biara. Finish. Ɔde aboro no onim sɛ ɛtwa ne ho anhwɛ ɛbɛba abɛsɔ ne to. Ne mma wɔ hɔ ne nananom wɔ hɔ. Duabɔ no deɛ ma no yɛ hu no no. Wokosa wo ho. Wonim yɛ that time wonim abɔ aho nneɛma wonim ahohom ɛyɛ adwuma. Nti na wɔde abrɛ yɛn no, wɔn nti afutuo. Nkɔbere. As young as that time na ɔteɛ. Ɛndeɛ deɛ wɔn yɛ no deɛ ɛha adwene. Wɔso ohun lawyers yi koraa na wɔn yɛ na yɛm ahye no. Na kóòtù koraa yɛ asɛm ketewa. Na sɛ wakɔ pere apɛ n'asaase a, na nka ne brɛ ekura ewu yɛ no. Anka enye ɔno na nka ɛwɔ sɛ odidi so. Wagye agye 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 adɛ deɛ ba adeɛ. Ɛdeɛ nko, wo nko ara na ɛsɛ abusua no didi mu. Maame gyae deɛ ɔyɛ no na mmoa. Anthony woyɛ bɛɛma wo nsi mu bi tena bɛ wo koraa yɛ nana pɛ ɔbaa bi tena na mma no ara ndili ɔmo wie na sɛ ɔmaame wu na ɔde bɛgya wo a.